mpani so mo ni premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotra se ya no otumfo opem so ote kokko so twapiri okasa no ma tutu ontoma sa se wotieo na na Krobea am on fire kajagum na yetieo ojadem Promoto Ghana this year, Mamuna Hambra son survey, and some more Otec 1029 as so Asem Beba Dabi, you might just so. Ya better prayer can you touch me at your way, and some not also, dear Dumokotri. Yabako Chumam Punya Mansimo, Kasuti, Yabeka ya. One for a year, Garam Samna, a minute woman, 1 month for almost say, Kwaku you woman. A bin so could show Mquench 1 mind, you will drop with a new word to do back home. Na enwachi galamse kon ne ho nsensem sebreka se babia aduru no abusua aduru brum sese ya kasa idi keteke kwan mu ana galamse no aduru mu nchirima ahodo ye de ba Elsonfo na asrafo mienu a ye kire wo mom na timemfo mienu ya wo mkokro no boy etuo da so tintidididi ya kire wo no Elsonfo sabra posifo wo mu ababontin so afeso Ghana forcesifo nyina kati Japan ho se ampase ya kire wo mo ye nhwemu pipo ajafa ho na ye firi hono mo ane ekọ esirem apoye fam sebra kasai immigration officer oboban etu akasa no amato ananom won se ebe adehye kakra yi ni afro bi de ka ho ayeje bradwa ye de anu fafa bobu ante se kase bo edi abamu na ewe wo mo ya hodenfo a wo mu anantu atin wo mu na mu atin kotodwu mu atin mati mu atin so mu ane ahurubedwam ye nkwatu wo mu enye hwe na yeyi ti ye do mu en mo nyam hye de ma wo mu SHS online wa bizonfo no ande ka ka bo se nkura no bekwa si kyese a we no wo mu benya bre wo fie ho mo de laptop asi wo anim na ne wo ma ekoso adesua de ye se fata bo so sua bia wo SHS no wotumi asua we no ane tuition fee enya fre na akoto brum project ya bra na wo so kohwe foto bibiro so kohwe die ne yu se ka kuta no a hyiam se kokko kwade a kyese wo firi kokko ase ba na obefunu se ye betuto we betuto ka buburu ja bizonfo basan so ya na hadwe pa na wo mo kire de kura so danso wo mo kire nkura na de wo online no wo mo nimti papa ne wo mo a kyese kokko mani mu adesua mu na de program so avro pesa kura no ye sempo kura no fadi mpo no a ye benya no bre na wotumi akonkan wona adesua ensem emu erontumi patro ena eja mwanta mo hwe nkura so do ye bra so so mko SHS no ye kan fo SHS online fama wodo pa number is 0599 022998 0599 022998 nan penifo kasa vita america no mde mapa presenting the frincha bedru ne bebo so Manchester man kan mu ya bobon bom dom ye ho ato ye ene busuancha no we twe na we twe sam awro no wan ya dia ba monten so for so america drink wo ho cafe bia samso na vita america choku ene that kwasi kokko yo komreto ni yembe Eman no to for more ye say twetwa ye na hita babia no abia na dia ye twuku no samso na akwa ye abofo kwa yem kwadu ya akwa ofren so aha abofo ho no a wom kwa kwadu no a ene dia ye vitamric banana afi vitamric strawberry ya na dia jon kama pa so calcium kakra omega 3 6 9 chese ni nyina na ye sumpragu mu onu mu abu ama ho de ugina na nkoban so enu timi pacho na friade ya ye wura weekendi pebi kogu fi ye mu bon dom babia tonto bibibre so bia mo na supermarket gawo ho tase urubura mu a wanya vitamric atumi ato na abo abusua perfect series ngoma no na wie ye kanfo edi ama mo abusua dana da ye ka kire mo se sa ngoma wei na ngoma sua so ye no Ghana Education Service na jatum enya honko awofo ajatum akyerekyerefo ajatum sanso na mofra no ajatum free sabrofa wode atwere sa ngoma wei na kenkan ti asenti mofra no mani gye ho ye pa wono ankasa tena ho a wokan wonyam ntiase amani o manyina ekoso edi ma no da bia ye ka kire se japade ba kwa udija wo ba wuwu achi obia ni chempe eye ngomasua intima oba no ngomasua ho nsem ehia wo pa ebehia wo nso a ni nyina ene perfect ngoma no wonom ne free KG1 kosi JH3 ngoma hudo bia mo friend di djuma wo school mu honom ne de wodi bi aba adwaman so no moto kesa ne o yi abekoyi ama bofra no obetwere nsohwe wodi nkunimde beba fie na enioma akonkan wo mo na set mock exams sanso na midterm exams terminal examination hudo nyina oyo wofo company fo na ase kwajense misa hudo bi fa beso abofra no hwe ansa na ne nsohwe braduru sanso na suku hudo mu na no fo nyina ebetumi atu sa na monkro ya bi kumase putojo station honom Accra dance my first stop hono man empanifo butu umasem odo kan se odo ba ne da achebe hye won sa obebon ho ban e di amount 0243
299-938 and 0540-755-465. Kwajo Rekon Royal Enterprise. One na de Rekon heba mesha na ba adwaman so. Na aduro we dodo na abɔ ne mrane se okrasi ne aduro. Kwaye breto mu nubra ne hahan ahodo ne mpanyifo akɔtena se. Atwetwe mu ahoden de abɛyɛ aduro nda ba adwaman so. Wonse enei wo ka kyerɛ se entena ho ema yade ende o hyebre ento adakam. Wo dwumadie nwanwaso bia wo se wukodi na nsususi yade enti wakyea unya nan kura nyina so na wanante akodi se adwuma no. Okrasi ne aduro na ba yi sa hawo na fronti sisie mu hawo nyina esiesie amasundwa ba fie. Koko ho nsɛm pressure infection sciatica mema waye mre wo mpam nyina na ade esiesie osisi ebe den waye mre wo mpam ebe siesie bibia ma ahode mapa ayewo dia promise ba ewo yerepa ehono mo aduru ha wonsa beka bi Paul Sack Mr Heba Pidank ni nyina wo mrom Sack Pharmacy opata so Otec FM hanum so duru wonsa beka bi Time FM obo so Tachima oduru hono ma Free FM ejo so aban sebe ne mu paduro ni bi hono mo Fredman Heba Dani Heba Top Amazing Heba eno ewo Methodist abrosan ni mu ha ewo tafo bibia to no man gana fana bibia bia oduru waseme ba kopɛ wo so hwɛ okrasi ni aduro ni bi 0244470067 ofra Kwajo Rekon bejo so ono bedi nkomo amani o manyina konkan so for we any problem kan wo nyina na ebo ya chi edom a awabere ya je brane ken kaka se bodia mo fetwi boy sakula bo ne semfo pani nana pia bo na chi dom kwan beji no boaten kan ho bi sansona ankre sam papilo kan we do ba kan ho bi ene akosua sande dom sakodia bodwose nom ebom nyina na ebo man sebro SCP asita na we dia somfo no mienu kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabena boaten na we be ne menua abrewaba Kofi Chumasi afen sabunu shobuni Asem Beba Dabi asem na nyaba nya ne ebo pa kwahwa sebru asem no na de ne ho aba ene asem fo bo mo huru se eyekrochi no maboabo no se zum lion ekwachi wurado yeso akoye pensmaka ye pabu aka na ye bo penhwam Ejonfo ni akwatwema mpodua mansimu ene kasea ye firi ho baye na eni enyan mamfo bia wonom ekọ gadamse tuo akoye adwuma koka amramu a chese akoye avrofo sempa wom so aya wom yese wonkoyi wom no so eno so akoye avrofo sema mebinom wom akoka gadamse amranu ama sese hisei awuawo yi apempren so no aduru du ba ko a chese ye kan eni enya papa wom chese nipa eye du ba ko wom ehia wom ko hia yi emu nan kura na wonom efri eye mpotam ho ankasa ne mpotam ofo kura chese yeni wonom entinsam no de so ko abuabuabu yai enu su a ya wom so de wom nsa ebo wom yem ebi wom nsa no pa se kopa bibia bidane bede ne namo a ene atwoma produan ne kwado de kaso tie pa de wom You have 1 minute remaining. Yeni pa na se yaman bofo ya wo mpotam ho na nankansa ene kuro nyina no gina ho de koso nyina o gina ho wo mu ye kamera no mu nyina ne tua ko tua bi se na hwene santamo ya ede ye hwe kwan se na nankansa be ba ho so na ye no okay nkansa ba nkansa atime nka wie ya mo ha Mini abema me tonka o yeah Ewade adumo na so e ya hade ye na yese kaso tie de anya kura boye nkyere mu wo no adudu ba ko ho asem te sai mame enchia eye Otec 1029Fm nyina ene awie yi mini a se de usibo nkyere mu no sa pepepe ananet ye eye ukua be a hwemu ya no an nya ne ntie se eye mantu wa bi a omokope bibia bedie no fufi apa amsi eye PTB ebu na nankansa amra no nkomobo no na umfan betesa sese obi hukura na apem no mo hwe eye Facebook no so a ebra na wo mu eyi emu no de gu posifo wo mo hwe mu no ebusonfo betimi aba Facebook no so do aba behwe nkansa guso epuso ahoma no na enchiremu no ankasa people ne se ne twaso bi a wo so de twaso mai no de twaso e de mai me hu se nadbofo gina ho me hu aposifo se wo mu kura wo mo atuo ekutakuta wo mo na garamsefo mrantie no abi nso na wo mo eboa soso mu ama ye de mu no agu ehyen no akire sa pikofo ya aposifo yusu bru no adu bi ne si ho sa ya aposifo wo mo ahofasuo e no wo ntwera ahoro egu ho ti ya sesa wo mo edu wo mo agu akire ho a e kire se ye de wo mo kɔ emukura bia da se de tia no wo mo atumi atoa so na nana enko no tete nkwanche nana toa so mai
Yo minia said na me chiremo echefo no. And I know kuya da ya itwa mu ko ye ya na yenya ne ntie se eye emranti we bia eja omukopi bibia bedi ene me be de na enam na omukọ eye galamsey bi na galamsey pit etimi ebuogu ede bomoso na enumu ana eja nsentrofo de yeti asem bi a ye de yekọ na yankasa yekoye mu hwehwemu na ye hwe se de no koi bi a ewu mu bia no esitie na meni abema ebra yeti se kasuti eye atwemampo no amensirim ho na eye amnan abuogu omoso no ye bra yedu krum ho no sede na nipa bebre esi ekeka no abontene we bi si 30 ebi mo si 15 ebi mo si 40 na tese speculation no ayi bebre na ebra yedu ho no na ye ne nadmo penifo any police for etwetwe nkomo no ebra yedu ho no na nipa miensa na no munyanyi omunde yanim ana omuyi nipa miensa na omaka no ebegu ho na the main for we just say eye ahemache na eye incident ni si ya eyi ukuada ahemache ade ebeti ya wada no ana omudi kan eyi enipa 9 no omu netimi survive ye enipa 9 no netimi survive ye ana oma na aka enipa nso na omaka no mo amran mu no a oma ntimi an survive no so no enwume na no ye ya wada no ebrem no omudi kan yi bi e de ma police for be fa ekoi ansa na eye na echiri no a eye ko na wiem no so no omuyi miensa na omaka eno so no eye enu ada no omutimi ede koye na minia de make an say galamsey pit ya ebuye no ugina ho na wode wani esusu a wo hwe mfonyina hodo a media send mu na wo hwe eye pit no ne tintirimu a ya susu kura ne nyebe 20 feet de eye ade ebedu na minia ade ba ko ha adwene pa enso ne say udu krom ho a eye ade se omu epecha omu bosobo omu si akan ewo so no eni ba bia omu ye galamsey no ankasa no eye ade se eben amana na ebugu omu so no eben pa enti se fofie bi antoata na se bi a akoganse bi no musi na bi a ye mofra ni bi etofa ho kakra bi a eyade se eno so betimi akofa atorenche fofo esa etumi ediaba na ebra ye ko ye no ye ne eye assembly member owo ho etwetwe nkomo ne na nan mo ahemfo mo ho twetwe nkomo busa mo se eso na anya bia enti adwuma we ya omo yi enti omo ne omo edi hu nkomo edi ebe na mo no mutu afa ho ana mo che se eda no a na ye wukuada no na yeda o master se omo kata amana no so na obi nim de si yenti a o ma start anya de ankata so a ekofa esa atoyenche mu bai na de ninye kasa nye mu ane se kenya da na Barcelona ene eye PSG kura ebobo a ke nipa ke be free mu no ebe chen de e free mu yi esan se ta enwumere na abo no nso apa musima aduanan enum no ta breni mu ana na Barcelona ene eye PSG so esi akan ejema maburu na bebre a mu free krom ho ni nyina no mo na etimi edumo ni kiremu ekokohwe na me dia yenhwe obi a omo mu wuye ni nyina nipa o so mu pa e wo 18 years a 18 years no ekro ni mankasa na abrante no free fed utu echampon owo awo baako na o hwe abofra ya ono ni obi a usha e wo mu a omo wuye ni nyina mu na saa afia baako bi ska ho ye fed afia ono so 25 years owo mamu miensa ono ni free eye achim no ho a eye Eastern region eho na saa aketesie efria oba bedi paadi ebra ye yi wo mu nyina gu ye no police for SS ebra mo de wo mu nyina ba mo kire e wo ye nyina hene no police for SS abusuafo ni nyina entwen enkopem da ye de saa miensa no eba beka ho ansa na obi emu no omo ntimi ensentimi aka amadetimi e de akoba bia wo so odi kobia edi minia ubusa me a de si e wo ye kasuti a e wo atwemampo no amansirim ho no eno no minia bema na ebeda sire awie guso de akiri de ebesi bia no atwe ho nkra many da su edi akiri pa yo kofi to aso ye to ansam ne so na abusua ye guso a ye wo galamsey ne ho nsensemi amna no ebu na ekubi still de na mrante ne maba wai eguso a wonom etu galamsey ekun edin pa amagana na ye to aso a ye call Western region na ehwanomo na ababeto dwa se udi free insuta eto mu akobonre eba bepiemu ewo Pristia keteke kwan ya keteke namso na eno na emfoni bi ababonten ne hu video so ahodo galamsey ya bi emranche na di keteke kwan na se ama amena dasie no na we no senkanya se video yaba na keteke nam kwan so a yemu se ho senka de bempa na ebesie ena anu adencheye ena Ghana Railway Development Authority for company for a free tema kompaka dan wo mode ba ko ekotry a
kwabrani apake ka esi mfimfini kofa ansem bebrede baaye no we di amena galamsey na ekoso wo hono mo a enya asem keto na anso ho a keteke kwan na de ahodo ampanyimfo de aye kwan no wo masan yibi ama amena de mu no enya asem keto na ekoba ni sey Charles Ajiri amani boni wadi nsem yachi wato yankra bi moma yentie bi mu ewo oye insuta bonre ofa no da we fili bi da ho odema de popo mu wo aye kumase de konof nti hoi na sesi adam branche na branche awo ho awu to galamsey no what the why water get there we to we na sini nara da do godo wasu soni nara sa wa ko tanadia envio godo wasu soni nara sa wa ko tanadia nembo da ma bi ya me yola kase enya dru oye insuta na bonre ede komanso ade kwa kapem tapa nechi de kopisi aneda sesi akwane na why target there galamsey fu no wase we line edi sesi we di su ase na ewie wa be ya fa ye mu ase na bonre ade komanso oye we ade kwa kapem tapa nechi de kopisi aneda sesi akwane na why ya ehwe nti sempe fu nyambre so aye nwa de beto nya no ye we da oye dadwenda abanbe ye niye na Ghana economy no ontum oma no mpomedo no ahwa na hoso wa ba ba se ni te bi sama no kwar papa ni ayetie ye yamani boni Charles Ajiri galamsey ho nsama se de keteke kwan so na aduro ebe kakra oda oda ma ne abebo se sore na ye metu fo magudie wo edem hanum sei ya tu kwan na sinyina ntiwei senya se pie na keteke nam so a ne kuduru hono mo a na je se nipa dom ene ebe hwere wonom enkwa ai no akoya reho sempa galamsey ne ho nsem ha adwene Ezonfo yento so da yemfa mro ne nkomo emfa nto so na abrantie bi ezonfo oba Facebook no so a bra ne bra behwe abrantie ye mu a ye call TikTok no ne Facebook no ye ta hu no pa Scotland for wo mo hye so ba bi edmo akobo ne sesen ya wo che se no so tin man kofi ofe sa na ye different no ya wo che se no kra de na bushokyo bi wono se ba na bibre mu ha oduma akotene se bushokyo no wo ye kin no de friend ho na wo kofi ofe no wato ho ni din Kubala enti Kingdom of Kubala hini ho na wo ha ti ba Facebook no so Kubala no wo hini Kubala Edward Timwa de twa na no se tie ni we de edua wo hwe no 20 no gofi no wo 20 sa no ne ma no mienu wo mo to se ye bo ye man na sabrei ye kan ene aposifo ene sheriff officers chese aposifo wo mo potem ho no Scotland wo mo akwa kire no October busum ne de to so mienu no ne ya no pa hema no ngotwebre mu ene wo muduru wo se ya kire kofi ofe a wanya mfinhye aduasa ensia wom chese visa yekuta no watren ho abroso vaste no bi se ne broni de wa hye mra service de be ma no sa bre no na wo so de tren ho ebre so so kura wo so ubu akati mabontin go na wene wono ayi Jane Gashu ena fe ayi ba ko ka ho so tela wo munya ko tena wo se ekope ayi yebese ekobo yesesen de ekobo ye brush se ayensem a ayi bebre na busanfo ukọ TikTok no so followers ya papai wo ne nkofu wo mkutan be 100,000 followers ya wo mo edit to sisi ya kasa die potifo akopeja wo mo edo mo kọ na babia wo mo tie se ya bo yesesen a ye bo ye man no so ha obra post ni pa kokọ broni na abekire kofi wo ne na pamfo so ne na tran kunwa menka ne se kura what me akwaji broni hia so pa kantan so se me bo me bra ho ebisofo chese said the apostle si ayere no pa mayere nse benta ti yahunu se emaya no anase man no mka no ho a wo mo ese achichire kuru e wo han broni de da biara da aso ye din de hwoda kuru pa no achew edi uba Facebook no a wo mo dia chifre so pa yakochi kofi kofi se se the apostle sa account wo get den aye den aban sa account ye se ebisofo oko TikTok no so agbo so wo da so adehye ye fa kase bodun se ne anamo tinti bia koso abubuwa don yemu etranse kokko ba ko tutu ba ko asona ba ohene kwabra boaten na wiabe ne menua abrewaba
Kofi Chumes. Yeah, they see Papilo Briachi Dom, Sabri, and Asem Beba Dabi. Can you know Akure? Yawa Dusi will cheer free patas. Oh, yeah, do and chap. Yaw Chapa, Chiano Papa. Sure. Yo. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a kum malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E ye strong de bia. Enti Pavi. Otec 1029Fm. Na plasmox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms. Ete say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no sa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixture. Wanu no etu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie dure di pa. Pavi plasmox and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies and herbal shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. And the tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, a free basic 1, equasi junior high school. Near band combined store, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books bia anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so I'm approver. Into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na so we die. So ko be kura betumi akotu akoton. How many students o? Na eno kura die. What table no say we must set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamomua. To phone call putroja station wa. Enkran dance mine. First stop. Any omamu bebia ye tonto books bia. From 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Pavi plasmox. Hepa Plus mixture. Etu malaria na se kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus na. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni mfie du mienu kan ho. Our pharmacies and herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edwede nkrato yatum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05
Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school e dikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo prese wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi en say twa se wo ma wo ba de no ho hye SHS online mu. Ne dikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti eboa mo ba nya abotre sua de se ne ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe na abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de wo SHS online eye laptop computer, internet, opepa yibesua de na enkankan ahohyeso. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu nne yia. Na hwan kra no frem sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendia. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kokuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo ye bema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana for 0256 310533 Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, 102.9 FM. Otec Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, aye ni na sienka. Dise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoden ahoden ye omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia seme ya me tia tia to obra ni wo pata ya kede na dia che na dia so bi be bi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na e tuo ma asekan e mo no tutuo nso omo pa ba omo da so busua ye wo duma papa wo dia ni chense we can say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e pibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema ye ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nyesa no o mo ka se duma no mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho efi sa abre do hwiri kopum bra odu obia beko wodin baba betena se a se de be ya ombe sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi wo ni mo adum ni amen Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, Namishra, Namitu Kwam, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea, Namishra, Yamima winning chair, Yankupon winning chair, Yamima was a full 9 in chair.
Krobea mira ho na nyame yi wo ma ye se nyame yi wo ma ye se pepoye hwe program yi amu ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia wati na yi sa 1029 FM mi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia ti se ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi beti se kande hwan mi amenu kase mi nibio mira ho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen se nyame hirawo nyame ntu wonkom enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie beba nse faso bi ama nti me sirawo enkase ma breda Otec 1029 FM si obi biara wo studium ho nyame hirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasa fira nyaso baba aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa beja Asem Beba Dabi de tosumie nsa ankoma tiefo se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anya nkyira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na ko ane se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya yere pa one ni tina good timi da radio ase yansia da ase me chantro antu mere so Asem Beba Dabi kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori medjuma ma me so ante free hono no me ba oda de na mi ri ye no aye papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya o fana de mu abekere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani anti nyama bia mere ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na dia oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dan na han ama bla ne so yedi ama wodi dan na ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dan na rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no me brom bi na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti o be koto anim o koto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma dwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopitugu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na
now I a day. Se me hu bebi a metime kire ne se da ya me da bibi ba se menya adu a metime ye ya kwaya ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pa chan o na wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so e na o dis kan ye dey miditwa bet o de ye dey miditwa bet se be mbedi bi na mediatia hospital kana na medino o de oba ni sika ni ye dey miditwa bet o di twa bet avieta o ko twa lupre obi na ediska no asende wo yere se on fa nhwe ne ma mpatwan ena wo wakohu no atwende agu wo phone so mpatwan ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey miditwa bet avieta o di ko twa avieta mpatwan uchi ne sense ndi uchi ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man connect akrotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alpin tu a atofoma na se wadiu na ada na ne e ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya ichie na wanfa ebi 1000 na me so be pesca dia to hospital bill ntina amami ya sa me say be betimi asisa 2,500 ni nyina e pachan ile ena wiai odoman kuma nyame ayeye enka udin wiai odoman kuma nyame enase nkamfo ene ntontom
ene ye de ma udin kronkron no adofo ne ade hye awie yi yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye hyehyia emfamra Otec 102.9 FM so ene eye fiada ene ye bosome edui ne da etoso miensa emfimpinu ne aduonu num ene awi ene awie yasa hye bio ne bre na awie du se yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom dwumadie yi da biara das ye hia wa afidie yi so a asem krope ne yeka yese yede suade ebrekro na mu ne yede kire yen ho nso ade enu nti ena awie yi a ye hia yi nokre moma yen hye ne nso se ye ba besuade afei ye be kire yen ho nso ade enu nti awie tweben wa afidie no na kayo say ye live ewe ye social media handles ne so ena wie se wuwura mu a wadawroma eya ahye ma wunianu munya adesuane ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe afei wo comment bi a wo no awie ba bi a wodi free a wode ba wode ka ho bi na wode atum ama yen ye beje ye bekan no kama wa fidikasi yi so amu bi ate wonso wonka ebrekro na amu no wo share na wo comment no na wo like na wo say follow eno bebo amada biara da ibeshi ase no ebebo wonka ye na wonso watumi anya akwanya no ahunu se yabam na wonso watumi abewura mu bi na ye nyina ya ka abomu asuade na ya kire ye ho nso ade na wie adwumadie no ye nuano mo a mo wo Spain na mo monitor show ni nyina no Nyankopon hira mo onya mo kese na ontutu mu anamo nso mfansi Be Love Radio fo am ho no yeda masepa afei mu am wo UK mu nso na mo monitor ene awie Asem Beba Dabi dwumadie no wo GN Radio so Patmak Radio ne so Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio ni so nyina no ene wie ye chiachia mo ye bomo abaso da mo ase se da ne da mo nso mo monitor yen afei mu amutie yen hwe yen wo France nso Paris to be precise wie Kings Radio ene ni TV so ye chiachia mo nyina da mo ase eburu se nenso mo aboadem na mo biebiem na dwumadie ni twagu ene dache Human Radio onom nso wo Denmark ye wo Sahara Radio wo ho ene ye wo Sky FM enso wo Columbus Ohio United States of America bruchman mu onom nso aboade mu tie se hwe ene mo amu follow na mo hwe yen enso wo social media ne so no Nyankopon nya mo kese na ontutu mu anamo enso mfansi bidi de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie ena wiei apesemakana nani ena dei Krobea jata meni wasa hia biu ena fiada the last day of the week working days no edition no yade ba besomo enso ewa afidie so awiei ye hia obade a chiame akwaba ye ja akra umpom to say Nyankopon adome ho ye pa na anso so me nso me ho den ye de nyame ase ene ye fiada ene ye da foforo ene nso adom aba adom so ma ye da so te ase ye ba besom ya kwa me ho na me ho ene fie sa eduru fiada se ya ne mu nsem ye bebre kire se efiada bi edi obi awu efiada bi eye obi bone kese efiada bi edi nhira ne asomdue nso bre obi na se ewudie ana bone na se efiada ne de bebrewo ana asomdue egina wo ne yo ene die na wo yo eno ne de sese obusa wo ho ene fie anyanyam bia die na wo ye de wo ye ne ne ene be kire se efiada yi ana afofi na enu ye edi animu yi sabe ede ne pa ana ne bone ene bebrewo enti ene fie wada ma eburu eya ahwede wu ye yie na aboawo amo anya peaceful weekends na wonso yakwa ba sa ba bihia bio awie el chairmanu mehu se dwumadie no waba so live osi akra ya Krobea Asante onu abedwafo nyina mo hote sei ene el chairmanu nsunie me nso me ne mabedwafo ye nso ye wa ahoma ne so na ye tie mo ene ye se hwe mo me sakua
ɛna ɔsɛ Uncle Krobea anyanyam bia ɔno abedwafo mo ho te sɛ o Nyankopɔn ne adom nti ye ho ɔden paa wɔde nnɛ asa akyɛ yɛn yi deɛ na kyɛ sɛ yɛhyia bio Asante I ɔsɛ nana one Akra Krobea awiei yɛnso yɛ wɔ ahoma ne so o yɛnso yɛ hwɛ mo ɛne yɛsɛ tie mo ɛna Joyce ɔsɛ Akra Nyankopɔn hyira no abedwafo nyinaa wate sɛ yɛnum hyia sɛ yia ya ne yɛ anigye ɛyɛ ahomka ɛyɛ adesua ɛne adekyerɛ nso ampa ɛna Mary Cruz GH ɛna ɔsɛ ɔgye amanie apɛsɛmaka na nanie Krobea gyatamie nana yɛmaama ɔpeafo ɛna wie yɛn nso yɛ join no na yɛsrɛ Awurade Nyankopɔn ne nhyira ɛne na ho bambɔ ɛde ama no abedwafoɔ nyinaa ɛmɛbusa mu nso nie o nana yɛ Krobea Asante ɛna nyina hinkwanta ɛna me nso me wa akora me nso me tie mo ɛna K6 ɛna ɔsɛ bra nyame nhyira wate Matie bro meda asepa nso why ɛne wo nso wo nhyira Kennedy nana nuama ɔsɛ akora oba Hamburg Germany a yɛnso yɛ wɔ ha yɛnso yɛ boade mu paa ɛne yɛnso yɛ tie o ɛnɛ ka kyira boagye no ɔsɛ akora ma ha o na yɛnso yɛ tie mu wɔ asafo fitam master yendo ɛne shop hɔ ɛne fitamfoɔ nyinaa asafofoɔ yɛmamoa ha akora Krobea yɛnso yɛ kam ho yɛsrɛ Nyankopɔn ne nhyira Nyankopɔn na ho bambɔ ɛne ne yɛkoduro honhom no sɛ akora Krobea ɛntɔbo so na ɛntutu muanamɔ ɛnso ɛmfɛnsie na ɛna wiei hyia yɛhyia yi enipa dasani bi a otie ɛnhyɛ ne nso ɛne sɛ yɛwɔ enipadua no akwa baako ɛwɔ nipadua ni mu a wa wutie me ɛna wiei ɛyɛ wa wu nipadua na ne tamfo ɛyɛ nipadua na tamfo senka hunu saa kwa no na wa hunu sɛ saa kwa wei ɛyɛ mia nkasa mi nipadua tamfo enti saa kwa wei mehwɛ ne yie na mahunu kwane a mefa so a mede saa kwa wei bedi dwuma ɛwɔ abrabɔ ni mu a enke bɛboa wo ɛnɛ enipa wo tamfo a odi kan ɛwɔ abrabɔ yi mu ɛne wankasa wano ɛyɛ wo tamfo a odi kan wa wutie mie sɛ utumi to wano nareka sɛ utumi kura wano mu sɛ yɛtumi yɛhye ɛma wutie yɛtumi de wonsa to wano ɛma woka wano atumu a onipa dasani onya asomdwe ɛwɔ abrabɔ mu enti enam sɛ ano ɛne wo tamfo a edi kan ɛwɔ abrabɔ mu nti ɛyɛ akoma no tum sɛ woka tumu a asomdwe bɛba ɔde ya miɛnhwɛ ɛsan ya atowo na yɛnhwɛ nneɔma ɛde baayɛ ɛnya ano ya ɔde kaka utrim kaka utrim ɛnɛ wobia nu ne ho paa so ɔwareyɛ ye mesan kɛseɛ paa ne awade a mekɔ wareyɛ so ɔyɛ bɛɛma ɛyɛ nano wode deɛ na ɛkɔ sɛ ɔbaa ne pɛ wano ɔbaa wode deɛ na gye so mate aseɛ ɛyɛ wano sɛbe obi asɛm bi a wokɔɔyɛ a wokɔkɔ kaayɛ no ɛde asɛnkɛseɛ bi ɛde abrɛw saa asɛm no a wokaayɛ no ɛyɛ wano ɛna wode kaayɛ enti akɔfa asɛm kɛseɛ de abrɛw saa amfa wankɔ ankɔtumu a sɛbe ɛde wokɔkɔda a ayaresabea enti sɛ nke nipa dasani ɛhwɛ nano na wakura nano mu yie ehunu kwane a ɔde nano ebedi dwuma a nke bɛboa no wobɛtɔ asɛm mu wobɛnya amaneɛ wobɛnya wuo wobɛnya nkwa efiri wano enti onipa dasani yi ɛyɛ akano no fatum ɛna wie Krobea masemnie ɛyɛ kwame na masemnie na medase Monica sa na Moni adwuma so wasɛm yi me na naka asɛm yi o se ano antena ba bia to ɔtenae sɛ mpempi nipa e bebredi nkomo a wase ma mentweme wo na ano antena ba bia ɛto ɔtenae die ntia wo kasa nyina ne sɛ oto de otiwa entimi nkasa nti nkomo mienu miensa bi because wase ma mentweme ho na ano antena ba bia ɛto ɔtenae anhwɛ ya na ɔkɔkɔka bi sure ɔkɔka bi a ɔkɔkɔnya asɛm nti hwɛ wano yie sɛ obi bi ni akyenkyena da bia bɛkɔ dwantoa woni ne ntia
Asem Beba bia mia we ka se mia na waje so ni na afi na no nsa wo hwe wonu yi a unya asem abaya yi kana asem ya wutwam a wontwam akoka bi no ye ba obi a ye frɛ wo mami kra asem krofo na wunni mo hwe mi hu abrante no na no fai afi frɛ wo dance die wa una ogina hwe wa hu eye wano eya aka wano tum eya ato wano na reka kakra eya me de bia me ka zipi wano tena se wo ye din a na wo tere ba bia na nkyere se unwuri o eya ya gina mo kakra hu ade abu na ni chie emme po wo mo bia hu se ye wo na ogina ho no na onhwe ya wano benya ma wonya asem obi damu nei na no obi yere ja na nei na no obi aban ka ba gunisa nei ai na no ntimi na se ano antena ba bia eto etena ye nti asem oba na watwe ano nya to ne atena so nanso se wotumu a eboawa awie mefe o se thanks akra ya Krobea Asante eni wafutuo na odwuma die enkankan ya futu bre no I don't want to miss it ene mefe di akra Krobea mechiachiao memwa hanso ene wie menso me monitor show no pa Ibrahimovic o se akra Krobea menso me wo Bremen e Germany ene wie menso me tie live yankopon hira pa wate kire me kwan o se akra Krobea ye yinti na me do wo no me dofo pa o se yankopon hira wate ene ye wo yi ene enso ye monitor show no live enso wa ha yankopon nyam kese do ntutu wana mo nsie ene salifu ene o se akra good morning ene menso me wo USA ene me monitor show no pa yankopon hira ena epoloten o se akra Krobea God bless you all onu abedwafo se motena sesei na mode nsem no to bema so na mu kurekura pagya nsem no ti ba bia ekronwa na ya na mani age ene Sergio ene o se akra mumpom de sei ye ho ne pa ene Germany me ene enso ye wa akra Krobea ye tio akwaboa Karen ene o se God bless you all na Krobea se motena sesei mo futu ya mode ba emaye ni je yankopon shiramo ene Francis Ejay ene o se akra Krobea ene Sauba Franan Plus Enterprise wo kejetia yenso ya ba de mu pa yankopon nyam kese ontutumu ana mo nsi na onkoramo ene fiadai ye bomu abaso ene mu adwuma pa mo nso mo yo okay awie arofo ne adehye ye won komobo na sebe enkomo a ye boi ensam waranko se obi tuminya kukodro tietiem ba bedru efie yi mu a esese hunu se enioma nko na di nipa ne nam aboa kusie sebe yekai wompie wi akwa wo se obehu se kusie enam monten so awia na de esano no ne so obi mpie kwa nkanka ne awia nanka mepe me ba bi din na metena nkanya na nanso yese de wosawo no omre ya wonso ensese wotena se sase mu fatu trim ne fie de wosawo no wo yefo no wo mre ya wo kwaje wa home na wo hwemrika wodidi wachi na wakwa akwaduru mango dua yi ase mango ayiyi ne man waso aba ebi abre oyafo yi na ebai waduru manhia runabout wugina Otec ha o se ma maintenance na me no mango ibi ansa na makọ obachi wo enti de wo sanwo wo pewo na wo yowo no se wono nsan ya eye anyi wa home keka ho na tie so yie enti a break tie so yie na wa uduru baabi na hu se baabi a medri magina yia saa bre no ubetumi abe no mango dudu bia wo pe ubetumi anum kubensuo bia wo pe kura fa nka twade fra na detoxify onipadua ne mfama nanso se won sanye na wo mre ya enhome enti enne okunu ene oyere bi ena aba manim ha awiei ode woni asamo beto manim mabedwafo anim matiefu anim
na ye nyina ye hunu kwampa ye befa so aboa won owusu enok ose akora powerful message ene ya wode ba o kasa badwema semu a wudi hihye no eya na wo ma ye niche abrante akwa aba ya eja ompom te say nyame adom ede nyame ase udi de say owura de Samuel Akosiedu ma wano mai bibi ye Samuel Akosiedu pacho han akwasi free hin na bai pacho ye fi Sokoban pacho han oba udi de say de Madame Rose yes afre mi eno dodo na anim se afro we eno wo pe me pa de eno ene Madame Rose no pa na de be hu Madame Rose no ni eno no ene ya de be hu eno nti oti na ada na wukuru de Samuel Akosiedu na wo de nka de hu ana wo mpa adu no pacho me ya fantini o ya fantini and the sense ehwe so yiri nie pacho and the sense ehwe Mr. and Mrs. ne de say you can say mo ka Mr. and Mrs. ya mo be ka adu ana mo be ka de ana Mr. adu ene Mrs. oti okay ni nyina nso ka ho bi na eso ona we be ma ajadu awia idi asem ene de one wo yere abaye nim ha nya abotrema ho sha asem no ase entinsi mfimfini sha ase kosi na yente wase yi de ene de mo aba yo mpanimfo asem nya jaye boko so anya boko ansem na akwantu sem ba mani so sem pesem tukwan o koko d'Ivoire na Togo anka meko abrochiri okay entino na me wosika kakra te ba asa no ma madam fofo tete na ja we ya no abom bosia kakra we ya no amame kakra fa na afide ben entina me na me yere ye fi ayatim ye wo prot kitwe bi ewo nam se dabi ene me mfa mpa bosia na me yeden menko nukreni sana azavoi ye twa me di poto tina yeden timenenam na ja me di pa kakra me tu akwantuo no ena azanfo na okosi wo mo so ti wo mo na twe wudi tisika wudi ahyem nyina ye kwa aburuchire ne kwa amaso ena ye dai tina yesa no se me yere me wona metua me hoka ti me tu kwan nenam ti me di pa na ma frɛ wa ese se me mawo tekuno na me de amawo saa kakra ena ja me di tuatua me hoka intino kase na we funu me yere asase no ebeto nanim na me yere se dabi on de ompene ma mona mane na me yesa adwuma no ma mona mane ejamnim se be yi nanka ye nyina ye yabi nte ba ka wo fa wo yere ti akoton sa asase kuma no ena wo yere be hunu mu okay no so ompene to aso nti nipa ne start adwuma no esi da no to me yere tata ya ne yedo sam kwa ko wie police station na police force dabi mintua ni sikama no minhwe adwuma waaye no na mensisina mintua ni sikama na msiyo nti me shata ma minya saa na me yere kobo onua ba ko amane nti me wa kwantua me wa sanku na ofrem sa konta se na mate fine e ka sei eye ma konta na me yere kobo na amane no o yiri nua ba ma no okay na ofrem se akonta mate se ya se na aba abeto na masase na we die efie japade de me ma no yeden enye kwa na msa akonta ya no kre na miguso pe busia no so okay sa na ti a obefle ma akonta ba ko no wo UK obefle na wabona ma o yiri nua ba ko wo UK enti di owo Ghana ha ne so obefle buchire ni no okay na msa okay enti me de miguso a me pa me busia me mfa ma adwene ento am so to wa no san frame biem se akonta ma frɛ wa akonta so onde one ne yere na save bom nti achisa na yere bansa na msiyo na meto ma adwene ma me chi me pa me busia to o ma no be ne 1 week time no frame akonta wakonta de na amwanti me yiri sika bi ko de kotoka nti mami sika ne bi
na yɛmfa mmɛtua ka na ɛden a me sister bɛyɛ den obɛdidi mu na msi yo na ɔmo ama me tam na mefi akwantum me baeɛ nti me ame ba ni na metete efisɛ me ho ka no ntua nwie yɛ nti metete ya na mbɛhyia ɔmo wɔ fie hɔ ne yɛhyia yɛ ɔba ne yere ka ho ɛna makonta panyin baako ka ho na ɔmo asɔre nipa baako ka ho asɔre bɛyɛ nipa ɔmo yɛ gidifoɔ mpakyɛ han na ɔmo baeɛ ampa makonta so baeɛ no memtie menim adeɛ mankɔ school nti makonta baeɛ no okuta paper ketewa bi ɛyɛ ayi bi dia school for itwatworo miya bi exercise book o sɛ den na ɔno bi na ɔde baeɛ nti ɔde baeɛ no na yere no so ka ho nti no menim sɛ na yere sika no ɔpɛ sɛ ɔbɛhu na gya yɛhyiaeɛ ɛna ɔsɛ mensan na mesan saa paper ketewa no nti mesan wieɛ na nam sɛ akonta sɛ wawoni maka ne nyinaa kyerɛ sɛ me ho ka dɔɔso meyɛ worɔfa polisifoɔ bɛyɛ den ɛbɛba bɛkye me nti ma menkɔ na menkɔkɔ ka no na mentumi ntua meka na meyɛ free ma akonta sɛ no problem nti mewaa na ɔfrɛ me sɛ akonta mekudaa no so ɛyɛ ho adwuma nam sɛ ɔyɛ na woyɛ adeɛ bɛsi no yɛnyinaa yɛ atena so sɛ waba bɛtua deɛ polisifoɔ no kaa sɛ wɔtua no ɔde sika sɛe ne maa no ɔmaa me 50 million 5,000 Ghana cedis saa berɛ ne nipa do wɔde nkia si aduru sɛe wɔasi ɛde nnua gu so wɔasi dan no awia ahyɛ firim na ɔde nnua gu so ɛna ɔgye 5,000 Ghana ne yɛde maa nimpa no okay to aso nti yɛde maa no mede menim sɛ agya ɔyɛ na sɛ ka bi koraa ba ho a ɔmo da ɛdɛn atua na ɔde dan no ama ne nuaba afei na nsɛ mu me wakwantuo ma mede matua me ho ka wie a mebaɛ maame soso na ne ho ka dɔɔso nti mebaa me sɛ dabi nti meyere me ho konkoden akɔnya adwuma bi ɛfrɛ ɔmo vota yɛtu nsuo nti nyame nkyɛ ade so na ɛhɔ yɛ nti mepusi maame sika kakrakraa vota dre ɔmo yɛ advert koraa nso wɔ ha ɔmo nim nsuo nso tu paa to aso nti agya sika manyɛ biara no na mede ama maame mensevu bi wa 25 million bi so wa bi a 3,000 1,500 maame gye na fatoɔ ne de ayɛyɛ biribiara nti yɛ transfer me kɔ dɔmahin kuro side na ɛhɔ yɛ nti afei de na kakrakra bi so san pampa no ho na mso daabi maame isi a wonyini nti maame mpɛ biribi ma wo na mstarte sɛ meyɛ store wɔ saa dan no ho na metete nsɛm no sɛ maakontan sɛ ɔmfa dan no ma ne nua ba na ɔno deɛ watɔ deɛ wotɔɔ ne sɛn watɔ deɛ watɔ dan no deɛ ɔbɛtua 50 million wɔ hɔ no na msɛ akontan na dan wotɔɔ ne sɛn nti mamfa anyɛ asɛm kɔ na madwuma no ho hia me afei wɔ mu a na makontan frɛ me a makontan sɛ abayewɔ na ɔbɛgye dan no sɛ na akonta no baa bɛbɔ so ɛna wayɛ dan no ɛyɛ deɛ dan single room self contain enti wayɛ de ama ahan ma ɔno aso frɛ me bɔ ma me sɛ akonta dan no mede ahan o megye 70 million ɔgye sɛ 70 million na mso akonta no problem ɛyɛ ama mo mfa ɛno ɛmma mo so ɛyɛ a wo ne wo sister mo nkasa na ɔsɛ yɛ o mate to o ma second one bɛyɛ ne 2 years ta na ɔsan frɛ me sɛ akonta ɛdan no ma san de ama nipa na han biem am sa akonta ya me se bibia ni a bo wo sister amaneɛ the second time no so je say 70 million omo ne sister amaneɛ no so you afi de pie we chire sɛ wa tɔ dan ne ade na me se there bi de akoi ne ntɔkwa bebrebe ma mafia emwa me opan na ja meti am na so ba fie me pa fie no so na mahu sɛ dabi de ansam ne kɔ no ebɔne metietie mu saa ne mpona na ɔde na aba betena dan mu na abai we sɔre ɔne maami ɔne me yere afida la so se sabe wa kwa agyanan ato aguo na ɔfrɛ me am sɛ me na meti kuro mu hɔ mu sanka ɔfrɛ me na ɔbɔ maami na metumi ato mbo ase bɛhwɛ so ɔba na yɛ ya mehu na me yere so me hwɛ baabi a wadu na ɔntumi yasa me ba ya mtietie mso na mfiri maami metombo ase mu sɛ boys no gen na ɔne obi mu akɔko ntɔkwa bi wɔ na boys no yes adeɛ no ɛkyerɛ no saa time no manka me ama kontam ma go ahead sɛ gen machi maami wei emfa no kɔtum na metie mu
Mede Oma, Mede Omutin Samana, me Shadam Fanya, Asem Beba sa, if you say my bread, to me force say, me mammy no bet me, a peja. Have you none say, madam? No beat Ephraim say, now then I buy way or Timothy away. Also, Lord, the mammy, I was some no ditching cotton baby na or Tiwana or come at me some wine, 7 hours you come out grandpa da. To me tin, what dear? Me yabo try to me bargain no street number cat buy wa. Miss Srow, dear cousin, man. If you tell me, me were 4,000 or gee. No, mean to me, high man ho. Ko passing room. No passing room na ebusiano. Bet me at Tenassi. I come myself. If he say, one old information in the court. And information is out of the coin, I'm say papa or no will be any. And now ba no was soon. Intimate Srama me young to na me yama juma. Sramala. Gan sita. Two for mammy ya. Woof you no. Nam sir, wouldn't say any amida or say minim fiura. Nam the winning fiura. Eh me and the sanatia metutumpomano. Intend dear a what dear no cranny a 2 me in a cobu glass no. Rovers Nibia Rivers no. Nam cobuno. And then there may or mana or the a castle police for ever farm. Don't pap them call on the police for and say, and Yamla Quansuna me fire or Sanka, me the damping for. Again, it's me maybe any sicker 120 minutes. I'm na me yes I didn't cry wow bakura or to Miss Facolan bomb a put in mamma me be all. So Madame Swacolan said bear umpira. Na me pork glass in the binam there. Me coy. Tiname yes and come a contam be in if you walk. Nanka some diaba. Ma coffee some a cobo mamma and yes a monk and a monk can't see me. The fear jeopardy the entering quabante if he said, oh, what they had dinner back or banner bushim. Na sabi woso meso mama ye no e won ofase for dia na mama so baby a woduri enye kura na o de beto baby a eden edi nti enye se mo ye sa me kan afide o mo abusuan pan ka kire me se me kofa dan no hu papers emla wansa na me se dabi me ntumi mfa me dan hu papers nya den emba afide ablante ne ka chem se ono wo ne site plan o wo ni papers na me se e wo de ho. Oh, then I'm saying, na me if you want Yamina Maquaco on Crate Abreu. And Crata Abena or Coyamano. Minibi, Minia, Pepper Mo, Bia, number men car, Pepper, some men in car die. Tobia wants him. I brent here Coya Pepper be, or then I'm so I side plan. Here also, now if you when they are want him, I want him. Ota no, you know, Wajinica, no, I could paper mount, yet side plan via or. To be in what area our side plan. And ordinam, or the born was for you, my friend Penny for any ma, or ma, be crown no cry to me, then cry, echo ja, and Penny for me, Yenshia. Papa, or make me a quaternas or catchams on the Yas or Leduma, or ma. Oh, yeah, dear, or Yas or Leduma, or your Christo knee, or your sofu, I was so, Jitin is sofu, Jitin sofu, pa, I was so, papa. Hey! GD for twaso underline word GD sofo treto ho mame safi asam nani yan e ya buruso me fa no afa afi wa ma police for no kra hu se me ya nipa boni ni won sama wa kagu me so ubi sa so ko ban obi anim de o me cancer be me we on na fa ko me metan fi ayesi ye amanti bia madam kura bia be 3 days meko di me pa sa mbrama miska na meko na ja me de na afi de ko na edin penifo edin di abai wonu kura kire wo fie ho no anu ya den e be 4 days osunsuo ma mi san no wa hye da hwie nsuo no me na asina chaka Yedin Mankasa. Na me frɛ me bra ba ko na me bɔ na mane. Se bra, se na ga ya chire mi o. O se enkasa.
that time na me de abada o se nkasa wanza wo de akoda mpanifo nde ma mo so wa bia na me se mate ati ti no doso ti masira no onfa ma me ne dama sabe nka me de ko no ka be ko ese ma me ahuyansa apere a ma me so ntumi wa ne na ntena sempo ankasa sister dan mpo meto na ma me apere me yina ya ko na se nyame adom abafia onfa ma me ne dama no ni de hu wa hoda ne ba obedi ni ho wa baje akola ketekete 1 year 1 month me ana ma hwa akola ne kwan ba sofu nankasa me kasa sisi gidi sofu yi ma hwa akola ya frade say gidi sofu de say odis job odisen Isaac gidi sofu no esra so gidi sofu esra so ya frade no Isaac die kwa Isaac Jesse Isaac Jesse no ede ne ba bre wo ne wo yire yi na akora ne wo say owo 1 year 1 month pampa oba ne feeling bottle nya ka akora ne kwa ne na anyifo mentumi nya adwuma se maame na obenya pa na obekọ a na me ma gya akola no na maame na ekọ nsupa aba na gya ono ba no abegya akola no eda me so manya adwuma no na me de na ama maame ye de sa na akola no 12 years yana ma hwana akora de we sese wa ba fa no ode kro no maame to nwuram ntina mama ba afi me no asam no mani ambre a emwa meni ho me wa kwantum o suma akola na maame owo no se maame awia ba ku 10 years ohun akola nda ta akola no wo school ma o twro no mba twro exam mama sen no ne sika on fa nkoto on fa nya printing ayi ni na tikwa ntale ame ba me tok edi bra no ekuho yese gan ko school mu am dede ami we kromfo na teacher for nkra se omo mfa akola na ma no na me sister ba ko oya yalefo ye je omo da sam no kodan na me sister kase mami tuwa jan man fa no ko na kase na we fi onu Isaac ni sheche na o ma daleshin so wan yan tamo da akola no bedwane batina anya maami mpo na okachira mi enti ono ana de ne ba no ebre ni nua ba no oni na wo fa se ba ko kan ho oya baiwa ma fa ni se me ba panyin no obona buse o se ne yire tete no no nya hoto ti yan hwa akola no mam si yo wa fon su akola no mu ma hwa akola ya ne wo akola na abubu anufu kama akola iko school mu na ko fa akola no okofa akola nsa de kro no afi maami so da na manfo trete no se maami wona we ko wi aba no ti no ntimi ntina fie maami tipa me ko fa no wo konkoli new site baby to don problem baby na wakotena na adamfo bi ono ne kwa so fat me hu me wi hoye na me de ne ba fie na ja 3 weeks ni o ani se me de ne ba fie me krokron kakra amzi da bia ni anyan asem we do asem de dan panifo ani se ya de aba no ajadu ma yehwe bebe asase a o ka ho asem se wutwa ho ba bi to ye wa na okoto asase ya masase ni hu papers on hina obo papers na maami oni kase adonte hine meba wo mensam no mikura irancha no ekire se krata yaye asase ho on irancha na sa irancha yi eye emra yegina so Ghana ha Statutory Declaration Act 389 of 1971 ena wo magida so a declaration we no eye yifri so no anko twa de picture anko scan yifri so memfanto so odwene papa no adwere bone adwomoni we ni patrim yifri so na naboachi yi adom kasi adonte hene wono na wo yes a declaration we. Edema de
quarter prot no yɛ quarter saro ba enu quarter mpo ɛhɔ na ɛyɛ abotan ko anti wonya baabi a na wo de ahyɛnta agya me de hyehyɛ mu ana ɛwɔ Sokoban okay nti Sokoban Old Town ya ye ɛde ama owura Samuel Adu Akwasi ene Madam Rose hwɛ wɔ yɛ de nye ɔno nso nko adi no ɔde yɛ yo ɔde ɔma nua ba ne din asan aba so bi okay enti na nabo achi a wɔyɛ kaase adɔnten ya wɔwɔ Sokoban news adana wedi yɛ odi ne ɛbɔ aka asɛm nya ho asɛm na aba ha okay ɛno yɛ sorari sisiari declaration kyerɛ sɛ wɔde saa kɔta body prot no unnumbered yeah wɔ Sokoban Old Town eye free from all DIS PUTES sɛ nyame nkoa na mentumi mmɔ DIS PUTES ka ho ana enye disputes say S abeka ho kayenya disputes ana yemfa mo de no there be S so abeka ho senka PUTES disputes yemfa no enti free from all disputes what transfer ediama owura Samuel Adu ene Madam Rose krata no eno na ekutami enti quarter prot we no ena papa yi nam se kamene ninti otwa baabi wa bra wa mo ne yere kura amane o ema nipa no si ye free from sa kosi so odi nua gu so ene oba ne se dabi me wura wo ya yam from so we de me mpene ene okobo oni nua no amane o se me fredi o wa aburukyire no we si o me ne me yire kura sika bi na sa Facebook na ane atwere so no de ne ode ba ye ma wo san ye de na menim se me minim akankan ba na so enam sa me de ka e wo area sinti ehu me bakuma sin nyina sabe na hu acheme metete na me de ba ntimi hia wo mkura wo kwana na me de wo mu wura amfa wo am fa babia edom behu me na yekoye na ja odis kan share men sa na me de ma boy na enu free asase de so na ma me hwe wa ankasa no asase no wa ye bibi wo so ana wa ankasa yesi dan bi wo so ayete so ye wo 3 rooms wo dada ma ye 3 rooms wo ho ye ho na wo ne wo yerete ya ba bi kakra bi a wu kotwa sese nti sese wakonta no se ose de yi oso wato dan no me so me ne nka dan to asem eno na mpese 50 billion no obetua ye no obetua ye no oso aye dan wato dan oni de wato ma onua ba ko kan wo ka kire me se ofre me akonta na yebu ka mamo a mo betumi atua nam so fa ka na bra o se jama mwanye sika eno an ka te oje ye no omo de ama han impredo do say empre miensa enan mu ni entu de ayamfa ne se 70 times 4 mumumame 280 million enti 28,000 eno o maje wodane ho o ya we ye ji ayama bidi dabi na wo yire ye no tango minim onde onene nuamu asa me dem ma kontu afi ma mensa musa sa asebwe a very harsh truth ena me busa okay obey mesre unini niba na die nso na enkyere eye asem bi a asebisa no hye enti oba afa cha minti na masre wadidie no die nso na enkyere so obey ena ni nua mema akoye nhyehyɛ ye wabra wunim ena on pese bibi se isi se be ye kyira bi se wuni ho no kura ni ho ebe ko odo na busuam
ide me abusuan meba so mebusa wo asem na bi papa me abusuan na me wuram ni de me fa abusuan se prakope me ma me wuntem papa so wuntem tina ma se de me de na ye ma me prakope because de ntia me busa asem we ni se wo de enkasa abia ye no wakanti waton mo me sete scenario bi o wakanti waton ena o yiri behui wo akwantuo mu piska ena o se menti ase mema menuanom abem na se menua ba ma na me ye nua ba na wo ya ade amame a eno nso ya bra okrata amu asan ho amene ye ne wo twe e wo sa dan ne ho a de na kire se wo yire hunim no te ho no okay mebusa no ono te ho no enti e de o te ho no mebusa madam Rose nso e wo sa asebue ho papa e ono ana akota na asase o asase no Isaac Jesse ya yese wo ye gidi sofo wesre so asase no nya wo dia nya wo na wo to sa akota prot no bra kasi adonte hene ye krata no wamfa Isaac Jesse din na ye na emum ode obamai ani obai din ene ode ye enti se ba bia ba na ye twa aton nipa na oji 50 million ne kra no na owa yimye ono kra ka chem senka me ma no asamni si ya me wife oye ebufon ba o ka chelem se bla ene sa na tia ma me moso na me ya de mentina mfante ade no ama na sa kwan no woni asem na makonta ka chelem se da bi akonta se be ye obefiri akose anya sa ebie bedun mebi no obesia dan no ho diabroni na Isaac Kuro na am so no problem ntime paper de buy paper wofa paper no anye paper krampo a se dan ho paper exercise books ya nkola itwiro mi bi kitwe bi na wo kire de na wa twere wo so mu kire o ansa na wo de won say shafe mi biane mpo mi ma medeka ntino ai say ayem hihie pressure okay ya mesa ba so madam Rose dia na ba ye ntia be ma na deka na wo twa na asase anim ba bi aton na nipa ne kuresi o ka ase wo mpene so dia na ba ye ntia epa cho wa mama ne na nipa no obesi ye no na nye nipa hunu bia ene bra pani eba adamfo ena omo de man timi mete ye no ena metu ana moko me bata ho sekwaku na ala papa na agimia na wo ye afi wo mame na wo nwa no so be ye den enti ho no ena o se saadia onene papa be ko police station if se ni bra ye den aba na ajawo ho de ye bagini sika ye den e de amane nti me kwa ka kire me ba no wote ase se wajai nti hoyi ena me fire ma kiri manum Isaac dia tu mini o wadawro nti me ya me mwai na wakonta e de dana asase no wasi kakra bi na asase kwata we die eno wasi oh yenya ba ye mpene mo obi metete wa blabo intiti saa ye beba ni ye betue sika no e de ama na anya bia na se me ye wie na me de teka anya bia de betuto aduane ayeden edi saa na unua ne ka kire saa na o ka kire me we de betuto aduane ayeden edi enti ya mame na menye enti me so machi ni manum menwina adwene bone nyeden emana suro nipo machiri manum die efise wo so no me de ni sha chire kodwa una otete no me nam enti ye kuro mu si ho a ono ni din wo mo ame no mo botipani di ono ni din wo mo de frame anto me se to a me se na di anto anyino wo ye sofo anto aware ye de wo ye wuseye me na me ka kire wo he ye kuro mu kwa saman aguna saman a me filipani jam na fie me ye asini ni ba na na bo adwa na ne na me ma me ne ma me bo atima kwa atima ni piesie ne me de wawu de emfa ne nkasem se anyafo ni nyina ma mo bra kura mitiri ye be shi baby enwi omu nyina adi machi ntimi de me fa ne se mitiri mu ye me de ni wonwianum nti wa betua nti wo ye dan ne wie ye no enwia guso me bana sidi nwia guso enti na ga se wo ka price ni bi ka ho na me ka kira nse kwaku e me nso ma wo se we si dan
wo hwe plot we kitu we ya men so ma na me bra e ka kira me say kura me wali mu no mami nkoye kikiri na anya bia na me kɔ hɔ a BBC o mu na be di kan hu ansa na o mu so ate itimi de bija e de man enti wo so akɔbɔ paper no ɔno ani tirim ene wo de kɔbɔ paper sɛ akuetu ani ni ku aton proto na me de na me ni sɛ na konta yes an yawudie bi ena ma wo de yes enti wo wie no sister na me sɛ yazo no wo se ma wie na ka mita ena wo se aka mita dia wadawro makwaji mita ni bi bet mantwie sika na anye den enwie matwie bi atwie ho ne ma ni bi na ka fo me na be je krata no ne fa ko je fa bebo edan ena wo ma abaye yi a kiremi be hunu sese ni bi no o be hia me wura na ba to nam de ma no ena ade be bo enti echi na sister emna ba asan so no na ekani nti edan no amemi timu no mi tu firi mu de ma han e de bi tua aka no ena me ko tran new site kokobi new site nwura mba bi se tu enti me wo ho no dan ba mi ansa linja ena me ne kwa me ye mi ansa nko na ne ye wo ho enti nwuno ju a kobo no nsia no aye nwa no makope sister ya am hoda na no pa ma ba wo mo se endo me se ye wo se wo ya di o wo bu du pa sa nko wote am so ha nye hu eso na me nti ho ena sister dan no ba ko abeda wo enti bla ye kwa ye dan no ba ko abeda wo enti brai ena me pa ye ne de wono ankasa ye ye de ye dan kura ba ko ena hall kakra ena me fa no se kitchen ena toilet ni ayiwom enti emre kokko ba sa no ena me ba ye kwa na akoto safo ade ma me ena me di top me obebo mpa yegu ho ena mani akole yetem enti nyen san kura se ne ba ya ma yesem me ton me fisem because ma mi tu wa se me ya me wa wala ni nimse ne ma me me enti wa fra wo no wo fa ya me ya wo fidi is bo na nya no WhatsApp na de ba ye me de dai na sam na mu makola no ye wia me ne no e wo bi kan eno so me ne na be kan enti me ne me bai ye ba ai enti e wo mu light no me de mu bi na baba wa ne se da be wa yi ase me nya be me ye be yi me light ya to do wo fie wura no wa wunya be ma no menya machiri manum wa na otete no ni wa be yimi da wa be yimi mitane firi mu ti me yama gine sa me sori akọ bra wanim ena ma me bi e bo me se ye wa yi ase ayen ko fie nko kunti menya ntoko no ampa me ko ye ni wa yi mita no aho ma firi mu mita wa na o she na ji ase no krata no kura wa sei mita ne krata ewa enti ye ba ya ni se me ko fie pani de se ma yesu mina anya bia ye prepra adi fi begum so na me ko ma chiri ma me no ho se kwasi na mo ma nsi dan amfa ma antenem ne se me ma ye dan moto wayi na ma kwaji mita na kwa zekidi for me so so a me mitimi da esummu wo sister ko na meba wa ama me ye ma dwene se ene me di ahoma ne behyem ti ache na me ko hunu asambere ma no ma me nkitu ani bi se ye nwula this time enti me yusu ya fe wo me se wo mo ba aba check mita na me se na de ma miti ye bi ase wasam wo ya na uni kamafo ye o ena de be ya ne se mia me kofa latician se wo me fa homa ne hyem wo be fa homa ne hyem mo kasa nya mo menua me mu ama first Central Police for na beche me da akura ya ho de to so me ni ye mita semu me nua be me askwa me wo ho anu mo afere me ma miti adenti ni wa blog kwa na me se die kwan wo se baba wa bi se wonya kwan emfa card ma me gu so na me se ma me so ye ma me so ye be mo enti sawo kwa wale ase no wa wale ene se bi kuna ye yie
ɛna wosi fie mpo na wo ne wakuma adam ɛna sɛbe wakuma so dalight ni mu bia enti wo bɛpene sɛ wo nko dalight mu ne wakuma ɛna summu na me nya ababa wo me ya maame abrewa me wo 60 years eti me mama de toso a papa yi genu no osese ne nkwase ya na anokura wo ye bi na me ka chense wo nya ye de aba osese ne nkwase a okotu gate ebubu rubes no me maame a wo me no a minim se me maame no na bia minim se nya me maame a minim me wo no ofre me noti na me se maame wo se wo peden pa enti en sheda yemra ni emfa wo dansa fo am no nya minya mahoto pani pa ka ho ana me se me de maame a mi ni da bi a me hye o mi pani pa so enka me ho wo yamu ade enya wo nwiama na ye de me ko pani pa different aka me ho wo se yedidie mu wa danse na me ko pe maame pregia me cha ni kun enti anopa dwole na pa na maame fra me wo fo brichi na me se yawo wo se hwa no anko ba bi o me se me pa cho me wo fi wo sabre na maame pragia nso aba fi hobi maame pragia e wo me dan wo se ye ne ye na mkwam ye ba enti hwa no anko ba bi a e na me si yo wo mo ba ya na me maame no a wo ka asase mu we no wo nka ho bi enti me so me ba maame bi amane no wo ka kire me kunu se twon free ebusun yasem ni mu na me de metunu se wo mo ba be cho mi gidie de kire me no enti me ye na me se ja odi timba chi ba mi nu mi ensa ne elatai ena ne waburo chire enum ene de one me yetwi ensia ene ka chire ena me ma me nwia baba ko frempon santan omo ba ya de wunya na se wunya ba de kura na woje ma no dia ma to pahin kesi ha na di paper na ma wase kwaku ata ne ton ma me emfahin kesi na wo no mo se ne wo sister dia wasia ena papa ache kunu ze buka no wase kane de kakra minti sese ka no ena ache kunu se wo ye nipa bon ye nipa jidi sofo pa abroche ni di sika ne ba no emesi wo so wase ende minti sese yisa abrochire ni no tomem ti weyi ni tipenti me ba no ko frɛ ne papa sɛ da emma wan fa anya asem etu wo si wa wotra se no wo se monfa munya ba da ma no na minya hoto ne kasa nya mu na eda na asem ba ye hwe ma asem ya monfa me kunu che ma fom no me ma ne da bonti be fie mienu se me ma ne me wo da fie be 2 years ya wono on fa ncheme ura de so mfa ncheme prendo a prosifo baba wa ne ba ya wase maami we ka ho papa yesu ka ho ena me kunu se ene mo mfa me nko nenka mere ena mo de ne po nyian mu nyina akoforo wo mo ka ya wo mo de sikafo ena nye wo mo anka me nimu se kaase police station wo ho ene kaase police station santan ye kodu one bra kwaku se na wo nko me se kwaku so wo mo na ba che yen wo mo nko ye ya me nko afia me sa adwene se da bi papa wo ya mfantini wo mbaye ya no se ya nka se wale ukurum pe so akofa santini besie ba hwede o ya wo papa me ne na damfo ni kochini pe bosia ekwa adu a minya wo bai di ko bo mi kunu se emi obetu gate ni bubu puno no fa 105 etimi ko kachira sambre mai na mi chire chimo no se na nyu afo de ene me ko ni mako yi asam na ma pia mu nyina akọ ni akosiesie asam ne de yi ato yi asambre ma akoya minya machiri manum se boga na ato boga dan boga ne friend say set odo wo hefa boga dan jidi sofo ne ka kire o se dan ne ye boga dan man ko police station wo bi wo ma soma wo kuna sa so na ye di 50 million abeti aka agie free obi nsem se emre fie no na ya boss wasiesie di ama han empre nan mie no unuane se hwan dan wo se boga dan meba esa ba so Asem Beba Dabi mo afreji di sofo no wo acting se wo ye sofo
odan sofo semadi ana say oh in the name of a sum, in the name of religion ye din samfu and you may be saying ti ya na enhye ye mu bi nkuran say ye nsi asori dem mpo memete hey me si mi nsi asori dem memete hey entinka obi beye bibi na ahye na Krobea nkuran say akure eduru kwasi ada kwa asori dem. Now we say here, are you encouraging me or you are discouraging me? Answer for yourself. Asafu baako ana som baako nso a me di buo ni ani die ma won mo pa ye gidi na na die he fa na say gidi som no ya nante akowura yi gidi fo mo nsori o ada say die mi nya gidi ni bie mu ana gidi fo mon sorry me mako gidi dem da mada gidi asori dem ama ade ache enye baako na enyem yi no me se mawura o mawura esumu hwehwemu no mawura bi pa mawura bi na se ekwakoba ni seye na afei de nkesomu a ehu ni fi hu ni nkekawa afei de nioma bi sei epiepia yante ha ena gidi sofo baako a yeso ye difo we gidim wokɔwi wo bi ba ka kyerɛ nse wonko top pant white and top aura no anya gidi sofo wonya gidi prophet afei de na akui enka tete no gidi asafo ananka ye nimfri tete no sabe wo ye oba akora na wo nware na wo kwame ekɔwew na wo bagidi asɔre de bo hu se sunsum ni si na ye hey na frau wo nware enra ade na am ye kɔwew se mi busa wo muhunu sa de ni bio eye de na abentia difuo woje power e madros eya ato na tea ka ho wo de power ne be ye de o se mema ne de abone ba so wo de boso apede yi wodifuo wo de boso apede yi ye be frɛ esra so gidi sofo Isaac Jesse na asem wei ho yebusa no say Isaac ye 50 million no mo de to asase ana mo de 50 million ne to asase no plus dan na yesisa di nua guso no ena mo de 50 million ne to ye ana mo ye madwe se mo ye na mo de amahanya teka na mo gya mo sister na de ama no na we kura anke ye nua ne nua asem o hwe o kasa no se krachi kura ye mfantini fantini o won free sante wo ye mfantini enti we wo de emfa ne se krachi kura wo de ahometie jamami ho ko ni nchi mfantimamu no okono okobọ mfanti ama ne we me ba asante de ba betu me ni a anyanyam bia mfanti be hu asante sei yanyi din na nipa ba akopɛ de obeye e give impression about ade bi nyina mete ha yi se me kodai subamboni bi adi na mo aye na me yi Otec adwuma nanso me ka se me nso me represent Otec brand no e wo kwan bi so ye na story bi pia the as headline ye de be man no the Asem Beba Dabi host of Otec 1029 FM, a popular radio station in Kumasi, Krobea na Yaw Asante. Wahu midino Otec no medi abebata ho sana winso akwakoye enti he gidi for no offense muyo mo anyo mebo gididin nanso abasa nti ya befrew gidi so for esre so ya befrew enka de pawo fi a oye na afeedie eba ne sei ya behe and Mr. Ransford I see you osi akra ya Krobea Asante ya wadansi kusa ujumadie no ye hwemo ha much love ewie nyankopon hiramo onyam kese na ontutumu anamo ensiye Kenneth boy and was say oh Nana Krobea my God Nana ensembi ha nanso nyankopon ene
yɛmboafoɔ nyankopɔn ɛne yɛmboafoɔ nsɛm bi ha Reverend Dr. Kankampuadu Ọbanyini akọ aba Nana Asante Krobea mejo so na umpumu adom ni ahweye me hoye ejidi se so hoye adom kro na ahweye ne so me hoye pa na so de omrante sem na ba sa si omrante mi kama pia hoye feye asidan kan Awurade Nyankopɔn ɛna wiye yi opanyini a madan ne di akyerɛ mu yi wo ye panyini pa baako ya se wo ba Asante mantami mu a ayaresabea baako a ewodin ewa Asante mayi mu na wode enuro nketenkete ena yadwuma ɛhɔ no opanyin ofiri ayaresabea no ne din the Faith Homeopathic Clinic ahinema kokobe ya santase ahinema kokobe onom benjomas company no 18 junction ne so hwa na faithful yi wonom wo opanyini ya bedu moma ne nkyere ye enne de owoma ye rev enne wie yi de na awoma me ne metiefo medase Nana Asante Krobea na minsha no adwuma yefo ne obod nya mo bo adwuma pa Asante madamase na ewie de ye do Faith Homeopathic Clinic e ban say ya na ye ayaresa ene ayarehwe na mepese ba bibia owo bia no ode wadaje FM ye kakra e bi sei ewiase na ye wo no apomoden akodru kwantana bi so a ewiase amasa ka mo kwahwe apomoden so say we are at a crossroad say ayaresa ebetime wie pe ya e wo say ankrankran na ode ni nipadua nam no ode ne ho jim se wanfa wo ho anye wo ankasa wayaresa mu a ebe ye den se obetimi enya apomode mapa nanso so adie ba ko a se enya hye ne so ne hu ni se ena me no mo che bibia for signs and symptoms who say ya de bia ba ni padua mu a de ma obia timi hu se me yade eyen sentrene na se ni padua na sesa eya na esesa no nanso so ena de ye hu pa ye se ene se obi hu se nsakra bi aba ni padua mu a se obobo pini ayaresabia ne aye hwehwemu ede hu ade kro no Bowra drugstore baby no akwa akoto aduru bi na wanom enche ena wiase amasa kabomuku a ehwe apomode so de betu dwaje se yeyi da biasi ho a ye friend World Antimicrobial Day eda ye di si ho ebo ewiase nyina nkaye efa edura ye friend painkillers eho okay if you say abehu say painkillers abeye the opium for the masses so then kamebe ka say religion someone now can they say religion has become one of the opiums for the masses. Just say I bet the painkiller. People ra asumwa. Just say of say hono and no. And I assume leaders in be at taking advantage. The same thing. And then Kofobis what taking advantage of painkillers. This is one test and the baby any ya. No akoto painkiller be a me pese me body. Ye tonum ahodo pi simaka krabintem na wanya asumdwe. Ubisa ho se painkiller na wo no no e die ne ma pain no e baaye on se e obi bi e fe no alarm systems se mo hai mo alarm systems a wo bi bra fire service yi wo ho no ma se smoke bi crampo ba e bebo na enso so enya alarm no na asai e smoke ni ti na ma alarm no e bo enu nti se uti se pain bi aba oni padua mu a e pain ni so na ye gina e de ya nhwehwemu akohu de sa pain no e baaye enye pain no ne wo hawo e bibi a atochema woni padua nim na pain aba ye wo pain bi wo ho a e ba wa beti obetumi akoto pain killer na wanom na enso so wa beti na ote se ye ohia no enye wa beti ye wakoma sa akoma no eye wo ya ni pain no wonte no wa akoma nim wote no wa beti utimi te no wo nsa enti ukoto pain killer na wonom ye no pain killer so ye wo mu ahodo pi ebeye den no hu painkiller potia uhia eno nso so asem foforo nanso so de ehu ni se ni paludo na the pain abeye part of their lifestyle and adubia nwumre bia obeda no ote ya obia painkiller akodrum pempenso bia chemicals wo painkiller nim no esai ni pa bebrebrebo esai ni pa bebre sa akodrum pempenso bi se eda yare bi beka no a ebedwhwe ma hu se sa painkiller pote no na ohia no onomo a enya adwuma ma no if we say ono di kan a bi so sa duro no dada ama ni nipadua no
I used to it. And you find antimicrobial abuse. Okay. Just say you find BB resistance, antimicrobial resistance. Uni pediano, udi BB shanwa na one at the chrono e fan for. Okay. Into at the chrono at the chrono be fan for bedroom pempens will be say. Dear na dear ne ben ni pedro timidi no. I feel dear bar into me vasa any bium. For example, it is an hour na maunya peace of mind and I say pain no for more bedroom baby no more pain in conform. This we increase dose. Sure. Intin a mad drug abuse or more fat drugs, you know. Time biana a cosro a mafom. We said do na o fanano na or pre more. Sure. And Tino, a baka could do pempenswobino, when ye be a wuntimentina. Wunyanso so a ese obrebo enu ntie se okokolebu a ni padoma eda dialysis so no kane no na ka obehu a ye mpanifo ma di aduoso eko enso ne ye 21 years or the dialysis so ne kidney yenya 12 years wonya diabetes yenya 13 years a or sugar high blood pressure obi a wadi 12 years high blood pressure ye didie ne enuoma na boye nyina no asai as a result of painkillers any enyoma etoya yemma hospital ema yehwehwe ni pedua mu hu ye boye trim to tonronom na akọ fire de kese ye chain de na hu no na de abeto ni pedua so eno ti won so wona se tatai ekọ kakra na aba nyaminyansamu signs and symptoms ena ode ka kire obia se bibia ba oni pedua sa unya doctor ntinu nyaminyansam no o ma hu bibia sabi yesi kwase hu dokono eto ahia hu sa ben ntino nam say unye doctor ntinu nyame ama obibi oni padua ma oni padua na kasa de bebo nka ye say menti apo sure oye oba nyame so bu nsa kono nanso atia ba nanum e ka kire o se bibi asesa kane na nya sa de tie ubu nsa na nka ya obi anim se ya wa hyase ebem e kire o se bibi asesa kane na nkaboni bi anim se obu nsa nkaboni bi hyase ebem e kasa kire o se bibi asesa uye bema udwonso ana wo nkyem se wo kyem sana Johnson aba kire se o prostate no ye kase na wo kyem no da ko be kyem so ma ene fe no urinary retention na fe ye de druben pani e fa druben mu awura se bi tokroki to ba ko pay mu akohwehwe Johnson kwan bedu se kwabrane etiem chen labor ward because ya na nya sa pani ne fa obema mu kwahwehwe Johnson kan wi a wan sha bema e fe ne bema enwie peye biom se wo mpaso gro o mema sem enwie peye biom na men so enika sem abane se Faith Homeopathic Clinic ye di nro abagana powerful ye won fidie e di abagana powerful ye wo bia na ne die roba ne hjem ono maduro ye ne to aduro so ni 2 weeks da kona odenya ne ye na pane na nkasa eye free wow enu ti no se utie mi awie won so oni padua na sesa wona wonim dia sesa wom wo de oba enka hwe nkire yen ka kire se o yare na waba okay ye do be share fidie enuoma fidie be ka kire ya fa oni padua ho no wa so be sisu dua ka se ane dem de ba ye ni sure esa se fidie eye adwuma ene yare se adwuma no asesa kra ye koyanim ye won fidie hodo edi hwehwe mojam obi wo kro be ba na the blood so ate na fe na wo se ekotwe ni moja asa akoye test wom enu ti no ye wo fidie ade na ye twe moja wo ma ye betimi ehu no through infrared etimi ehu okay enu ti mesrew utie ye wie onase tata kwa ma wo ba awon ho ye de afa na osika aba wo person ka wo gigi abofrey so why ya awon itimi ma 47 years for the first time wawo powerful Faith Homeopathic Clinic bra empani a yetwama omo se omo ngo no obi ngo nwie kura na wo aba onyinsɛn nanso so me fa fidie so abokoko ye research bi egu so okay na Asante unim say ade a ye frɛ no emergency contraceptives enyoma a oba ne be mendi hyiamu no amono ho ban no mpɛ sɛ obanyem a omo fa no so wo hwɛ all the contraceptives e wo marketer ye ne senka afi bia oba bia afa dodo a na mienu pɛ science bia afa baako mienu pɛ mi se bia baako o bi dia dani ni nsuo enso enei bi dia dani ni nsuo ni be ma da bia no anom nti se ya hwe ya the next 10 years ye mama na esi so ne no awo ho be ye dia mom because omo fa ne to say they all didi 3 times in a day oh ewura bi kra wo ye yi a wo de the problem by say o mensi a ntwa o so wo no de o menso okoto ne boss and you see ho so
ɛnam sɛbi ahohyɛso a ɛnamafoɔ ɛni nti sex a ɔbɛyɛ a ɔpɛ sex no deɛ ɔbɛyɛ ba ɔmpɛ sɛ ɔbɛnyim tɔno wie ɔna ɔni adeɛ no so ho nimdeɛ yɛnhwɛ yi a the next ayi kyɛ sɛ abɔnyini pɛ bɛpie wɔ ɔman wei mu no ɛne mmarima a ɔkɔfa aphrodisia deɛ gyina so ɔnom yɛ 5 minutes na gyina so renkyɛ no ɔno ɔba de akɔda in the next 10 years mmarima a bɛyɛ impotent ɔntumi ngo kyɛ sɛ wɔmfa aduru a wontumi no ɔbɛnhyia bɛyɛ affecte na wowɔ na ɔmowura fi sɛ aphrodisia ɛma wobɛma ne sɔre ɛnyɛ wawoɔ ho hwee enti wofa saa deɛ no ho nsuo no agyene ne deɛ wontumi ngo da enti bra faith homeopathic clinic na yɛnhwɛ ho nsuo no agyene no ho asɛm nka na sɛbi woto pagu dantuom woto pagu dantuom ɛbɛduru time a wopɛ ba no wobɛbrɛ wobɛsu mpɛ ne fie so ɛna wobɛhu mistake a wayɛ na mɛfa he na maba ba ɛyɛ faith homeopathic clinic ahenema kɔkɔbɛn 18 mu hɔ a kumase heya ahenema kɔkɔbɛn 18 mu fa number wei sisi a 0244 58 3859 0244 58 38 59 and also Tigo Library 0275 96 94 14 0275 96 94 14 and also studies be when you said busumi ye womi ye declare say a manta ye share breast cancer. Now aside breast cancer no one cancer ye hwe so cervical cancer. Cervical cancer ni ekura beto ma awodia no. Na say ekuro no infections ahodo bi atimi de biba. Na oyo ba na wo hye sebi empaso gro ntemo a eno so increase wo chances a ema otimi de benya cervical cancer wo mpani fie so. Enkwada na mo ye sex ntemo no. Because akoye se woma ye de wo wodrum. Empendodro a woma na wo wodro nim no. Na waduro ni jija ewom se woma ne ta jija eja waduro ne de na nso so enam se enye woma ba akopɛ ne de wadukro na nti no ema waduro no ho tere no sofa different woma ena ewo waduro ya de na ho odin be wo nti waduro no benduru mpani fie so no na punches ebem eno na se infection kakra bi koba pɛ na koda ne kuro oba bia wo de untimi hwɛ eno nti ye de busumi yesi ho yeah, boss idea no honkaye. We your bar bra faith homeopathic clinic. Ya ko fa fide be fen vaginal steamer. Pepi ne mana kasa edisa agona no mase yekese a no mototo no bi di hye ho. Na sa no bi tama infections ahodo nyina ebegu ho enso so kode enko. Enti obi beba na ndia ekuro wo dwi wo fa no ferry enti o de oba men ka ho asem nkyere. Ya fide ni be. Ebe kire. Ya de obetena vaginal steamer ne so. Ebe steam ho ekumwa ni nyina ama hwa ekuma bi kama wanyi wa ho anhwa wo kasa wo ye virgin kra obi beje di enu ti no enkone nam nkototo aduro bi ayo ba wutie me ama menses na say because anioma no enu so increase your chances of cervical cancer in the future. Now ba ye hwehwe onufuo ni mu ma wo say breast cancer no dwani bia bedam a ye hu ni ntam ya bokoko abo ho ban me sraw arthritis ukotodwo wa chika se eye wo yafa bra o to senti na etwe no sciatic nerve no faith homeopathic clinic ye wona duro bra na be chef dem na yentu ase embo utrimu total duro tie ni ye wa bonten trim and total duro bra faith research am here say homeopathic clinic wrong prescriptions are killing more than the disease itself. Sure. One na woni mo yare no obo umtrimu no eno eku wo mo chen yade na akasa osusu se wonya no bo number ni ma me bio 0244 58 38 38 59 0244 58 38 59 Tigo no ye 0275 96 94 14
nansa na mesa Krobea they say you obi odidi home from bia efi kakra eku bia ni peduam da bia da so udidi enum so home from anko ade a World Economic Forum say plastic microplastic ekoyensuom agrochemicals edf ye na yedi pesticides weedicides ye pamomoa no nso ebi ka no ba nim nti no obia emra detox homeopathic clinic ahine makokoben team won cry o Santa Maria Koforidua Landry Managers Road Takrade Anaji Police Station Bogoso Boga Abronsa na chi bia wo Ghana bia afra ya be cho bia ben o nso kwaje ayarehwe na yare owe eya mo mpani so obi benya wa efri yade nso faith homeopathic clinic ewo ho die kai ne se ahoto aba bedase ebu medase na Asante Krobea say wie so waje me fe so piafo medase ewie Reverend Dr. Kankambuadu onona ofri faith homeopathic clinic waba be so no ene we yare wanamontua wutua ba hinema kokoben 18 mu hwa no eno na ekire ahoto a oba benya ewu nipadua de mu enti ubetu anamo obeba yebehia ama bibia nso aye kama aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi wasugusu awutie tweme meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafia ha she woye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they won so woye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bibi me da. Oh, me. Ade minim. Dia me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya ntinhye du mienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye bushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, kubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban.
no me mama ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo ko ye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 FM and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama awutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adifawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa Wofa na se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi yabosi amedebetire medumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje wamaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Wamo headquarters no was Seche Dumasi. Wamo ben edwa no. Edwa nso wamo main station wamo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se wamo ne Methodist asafo no na edin hwɛ ni mu. Anwraga onion market no wamo ben no pepepe. Aboabo wamo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo wamo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamo bompata wamo ben Boss FM ewo edum Kumasi. Enyina so wamo ne nursing training college no na edi enhwɛ animu. Asante Mampong municipal edidwai wamo ben health center no. Chechire afija kwa abre wamo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179224. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Adolfonom October eya bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eya pink month. World Health Organization eyi bosome nesi ho se sa bosome ne de obabia manenya wadihia na pomodin djuma yani ehwehwe no fumo fama wo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia dwonso mu yasa hwe siche dodo a ewo moja mu mechire sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe entisha no so nefa ho jijumedie ni mu by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nchan pe osai kwadwo area wa DBA ni amienkasa 0244 97 6805 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adehye yadamase. Yekoya yasan bebio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi. Dwumadi no no wasugusu na wiye wutie. Na wiye o hweye live. Na wiye enkwada mu entafo nene eye mawoda mudide Jeremiah Obin ene Jeremina Obin mowo Oniwa International School ewo Tafu Moro Market ene atani ata mwanya afeko edi aka monfie ho na moa mo maame Obapa Evelyn se nkwada mudi mawoda yi osire nyankopon hira mama wate osire nkwa husan yedie ene adwimtie ene yemubie ede mamo. Happy birthday to you twins. God bless you very much. Se mudi mawoda ene day mu na awoda die mu nchi ankoma wonso ye frɛ of Fidaus Al Hassan dodo na anim se ye frɛ just Giggles family ye wo BCHS campus mu omo kire se ene wanya afeko e de aka onfie ho ka se just happy birthday to you Fidaus nyankopon hyirawo onti nanim enkyerɛw na onkukuru onan emfansi obotai so. God bless you. And Edna efie free and wudin Edna United Kingdom UK Edna owo na memneda ochina eye wawoda na nam se china your medumenti. Let's wish you today enti yesre nyankopon ni nhira na ho bambo ni yokodro honhom eni ni nimdi kese no se Edna enyo kese. Happy birthday to you our dear sister nyankopon shao no tutu anamon so fancy. Asem Beba Dabi fu nyina ma happy birthday. God bless you very much Edna. God bless you. Awray on fast Asem Beba Dabi dwumadi ni agrokra. And then those of you monitoring us from UK, Edna, yama happy birthday nyankopon shao. And Madam Rose eni ni kunu Samuel Akosiedu
ɛna ɛwɔ yɛnim ha na yɛni Faith Homeopathic Clinic for ɛna kɔbɔ nkɔmɔ no what deɛ yɛ wanamuntuo ɛne deɛ ho hia wobetutu ne ntentem na wo ne wɔn yakɔ akɔhyia na adeɛ nyinaa nso ayɛ kama ɛde ama wo na awia yi onyame wɔ hɔ Herbal Center for Yankopɔn hyira mo nyam kɛse anuanom ɔnom na akɔfa basa Herbal capsules nso de aba na saa capsules yi ɛna se wunya bi na woyɛ obi a oyefunu yadeɛ ka ne ho a na efie gya dum sɛbe wo nsabuo mu nyɛ bɛma wodi siso a na woda ayaya koko binti sɛbe yetumi pai na ho kyerɛw oba na bɛma ana yɛsɛ cholesterol wɔ soro infections bɛ na etete wo onua da sɛnie kɔna kɔpɛ basa Herbal capsules no bi na wunya bi na sɛ wo memene a ɛbɛboa wo ama asomdwie abafie hɔ afei muntie yɛwɔ basa Herbal ointment a sɛ woyɛ ɔba tan a sɛ nku we yɛ aba tan nku pebi na fasra oba no asramonyɛ no asabra nyɛ no entosi ni ahoɔhye ntumi nti nwa akwadaa no pampers rashes ebi ngu no ne to ho firi sɛ ode basa Herbal ointment sra akwadaa no ɛma ne ho nso yɛ den ene bia akwadaa na dwenem wo panyini sɛ kakagye sɛ wo nsa no na amɔwerɛ honam wani nsansan bi ama honam wani aye richi honam kankan ewo so enya de pa nantemu apropro nipadua mu yaw nam wadwumaden a woyɛ nti miemfa basa Herbal ointment ne bi entwetwe ebeye ni nyina ama wayɛ fine oba KNG Mr. Badani Herbal PFA Herbal Habme Freddy Mens any baby to no bia no a wo de ka sɛ wo pɛ basa Herbal capsules basa Herbal ointment your number is 0244 267725 0244 267725 unya fresh ahoma we ya ya do bebon kobo ni akire nsemu nso e de amawo ene secheduma se Rural Bank PLC yensu yenie na wo ba Asante mantami mu a ye wo asoye nkurabata nwotwe e wo mobilization centers biansa se wo kɔ secheduma se a ye branch ne ben edwa no wo kɔ adwa ye branch ne ben GPLTU for dan no oba kwa abiri Kenya ase a ye wo station hwa abrosan ase hwa ye wo ho okọ anwuraga branch ni wo je ne dwom ho anwuraga dwanimu ena aboabo kumasi aboabo hayi ye wo post office na chi asonwa ase kwan yi so oba tafo a ye ben club 600 ana mofretro school no oba aduma ye wo boss FM chi ho ena ye wo mobilization centers ebi wanyina su adwira se cheduma se municipal mu ebi wo chechewre afigya kwa abre no ofo mu ebi wo adigwan mampo municipal mu na se wode wo ho bo se cheduma se Rural Bank a ahokyere brem eye wonum ne betwitwa agyew enti ye kan oniada sani brana baby account e wo se cheduma se Rural Bank current account corporate current account savings account susu account me bada achi account no se ubie ma oba no a wo de atugu akwada ne so tugu ni tiri so saa bedru ba bi akwada ne bepaja wo benyine no wa wo mre na se sika no na ebo akwada no pushi no mesra wo ye fixed deposit interest rate ni very competitive ye money transfers ahodo se wo ya ba adwuma ye ni ana ankura adwuma ye ni na wo ne ye digwa wo ho kire wa ye beba obesia yebeba obesia overdraft commercial ne SME loans nyina no yedema yema microfinance ni susu loans yema group loans yema akuafo nso besia emo de tre wo madwumam yewo ba ko bi e smart loan yedema woni a controller and accountant general ene tua wonka wo de wonka ta asemba wo pesika bi nimuanimu ya de atwitwa ho yede bema wo wakatua ba ne ate yema bosia yede yie ntote wo twen de yin fa wo hobo secheduma se Rural Bank PLC kire se emfinhie aduanan num nie and still counting and wo ba industry ni mu omuni madwuma papa enti wo number ni bibi kire wo so afre won eye 0501682737 and 0501617924 and Hepa Plus Pavi Plasmos eye no miensa na eye Ebenage Herbal for ene de se nwe we yaba Hepa Plus Pavi Plasmos se nwe ena se wunya bi na se wo bobo a omiada se nie
nokre me se wo se e ma unipadua na ho odi gina brane Hepa Plus Pavi Plasmos se anu yi ye pa enti wutie mi a wutie mi akwanya no aba ma wo se wo ye obi a wo nsabuo mu nye wo ye obi a sebe stroke yade bi aka wato ho wo ye obi a mojabroso hawo wo ye obi a waye kese abroso srade adore wabroso ta fodunie unipadua mu ya unie watenka kora teko ana waye mre infections bi tetew onie kona kope Hepa Plus Pavi ena Plasmos kire se wunya se no miensen bi na so no no mo a wabo nipadua na ho de ho ban enti yade ntumi nkikiu I'm telling you eduro no ye pa wo ye bema ya ma ukwadudie huihiaw fa kodutu akire wo ye oba ya ma tadweria nso huihiaw atadwefo wa fa bitu akire nawe na beboa wo baby eto no bi akwa Hepa Plus Pavi Plasmos no yi ubenya bi ye number ye 0542 77 8572 and a 059 13 67 898. Unya fresh ahuma we ya wawie bibia be fine ai ye beje so ne no akasa e wa akwani asa hudu nyina mu na wie yi simple plus for mechiachi amu opanyini pa wona wo ye simple plus na ankasa na wie very good afternoon to you emu adwuma yefo nyina mechiamo kire se modwuma pa ene mo ne pa mode aba o my Ghana munti Ghana fo mfamu ni agro ene me ne wo kasa ye kasa yi se wonte simple plus ho asemo a ma men kan kire we eye the most trusted brand in Ghana se ba phone accessories ya se ba se woni a eton phone accessories papa e wodwa so a eye simple plus de na se wo to no kasa oni simple plus de ni bia mento braye ho ankasa ubenya bi ato wate wodi omo piepie hwi other shop wa hodo wo kwa kasa me per simple plus charger ozimi ni bi brade sheman ye ne Dr. Caesar so ye ne die nimhwe kire se wo ma ye yi charger mole bi a de mawo na wo de ko charge wo phone na ebe se no ton wo phone no na ho di nyina gina charger se charger nye ebe se wo battery huhuru ebe se wo screen o te ho apo na phone na bi woni para nkwe sika na hye enti adenti na wonto papa no preko hwe ase ade pa ne ton ne ho enti me ne wo kan simple plus charges no eno ne papa no se wo perform battery yaka kire so battery asai enkoton kwanche de ni bi se wo ko na wo ka se me per simple plus batteries no so ni bia bra ye ho ade hyeman me se ye de Dr. Caesar so ye ne de adimhwe ana akaje tia Dubai wugina G2 animu ho a ye ni G2 ni ye directly opposite what you say opposite KJT Dubai G2 abrosei for now the bra first floor simple plus ya so ye no wa ha ubenya charger papa power bank papa ubenya batteries papa ebe ma phone na ho de agina brane se wo pe protector papa wo de tare phone nani a ehwe ho a enka screen no woto ne wankwa nchen a ma menka secret bi e wo mu ngira wo nim se protectors a wo mo de ni na mu nyira no eduru na ewo protector na nkase mu a ehwe ho a ensese nke no pai ne dwudwa kan screen no o ma yiye free mo eyemfaso ntia na enso simple plus de o se me to e de akọ miami maimu nti monya ne papa enti simple plus protectors no eye papa ne hands free we use a wa say yes hands free papa na me use owo earpiece owo bluetooth earpiece neck bluetooth any headset owo iPod and wo covers ahodo he se wo perform accessory dia onia se wutu akoton ana wo to ne nkronko bra simple plus phone and accessories the trusted brand eba phone accessories ho a eye simple plus dia na ye number ni binie na wonte ase afre ye eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and a 0241 70 9636 0241 70 9636 una fresh ahoma we ya ye beje so ye no be kasa de wonte ase ne ye bechirim Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwada no se wo be kuma se krono mbosi Red Park ha ne ye wo na se wo de wo yade wade soa wo hawo no eba bewura Awurade fie ha nokre me se wo se ubenya nkwa
awurade fie hai ɛyɛ asoyɛ bi a wɔnom akwadare ɛba hamama nua hini mubnanom ne ade na ɔma bin wom enti sɛ woyɛ obi a wanya haw paa wɔ timu a bra papa ne wɔ ho aduro wanya nemu yadeɛ bi wate bi a wo bra enko papa ne wɔ ho aduro sɛ yɛ mogya aboroso ɛtwerɛ yadeɛ typhoid ulcer stroke de wato fam sisi yadeɛ bi nti woni awotɔ wontiri mu twetwe wayɛ mmerɛ paa wɔ mpamu nsabuo mu nyɛ wo nso wo paa wo wonya ba bewura awurade fie heba center nokorɛ mese wo sɛ ɔhaw no bɛkɔ ama ahotɔ aba yɛ number yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 206633 ɛnkane a na yɛwɔ kuroketua mu no sɛ wokɔ afuom na wohu sɛ edua bi awu saa abrɛ ni esusa wo wontie deɛ meka ne ye na edua no na bena no edua n'akyi no sɛ wo ho a wobɛhu sɛ ɛne edua na ankasa ntɛm no tokuro dem enti sɛ wode se kan bom pai abena no ɛho kakra bi na wosom na wo waya ɛyɛ na ɛde papa wobɛte gegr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 e na yɛ nkwada ni gye yɛne ya ne yɛde akɔ afuom paa no ne yɛ ni gye no wo wine ne saa ɛno no meka sɛ yɛ wine ne saa ne yɛde akɔ akɔto baabi a yɛ sogya no ti sɛ yɛbɛ sogya ne yɛbubu na wodi gya ne tum ɛsɔ magya ne sɔ ntɛm ma aduane noa ɛkɔ ntɛm na wohwɛ deɛ ɛyɛ n'ani gye sɛ daa ne daa ɔno deɛ dua wuyɛ ne ho abena ɛna ɔbɛwae no ɔnkae hunu sɛ nyɛnya nkyerɛ scorpion ɔno nso ɔtwɛn no ɔde bɛma wɔ hɔ saa asɛm wei asɛm kɛseɛ paa na maka ne sɛ yie maame a ɔte m'anim ha yi na abusuafoɔ ntie na ɔmo mfa nkɔ adwendwene mu deɛ ɛyɛ n'ani gye sɛ wɔno deɛ daa wɔgyina dua wuyɛ ho wɔde sika yi bomu ama kwan abɛdam na wawae ama na yɛ gregregregre na n'ani agye sɛ wɔwae no ɔnkae hunu sɛ nyɛnya nkyerɛ bi hyɛ baabi na ɔde bɛma no sɛ nyɛnya nkyerɛ ne nso de ma wo a kyerɛ fie gya adum yɛmfa wo mfiri afuo mu hɔ na yɛmfa wo mmra mɛduru efie sɛ yɛde wo ba clinic ana hospital no na wankase bia fa widiem awia ma begafo wa ha na owura ya ye frɛ no Isaac Jesse no asɛm ye ba yanim sɛbe enye nne muntie ade a ɛyɛ abusuasɛm wiase yɛsi abusua dua yɛntwa ɛyɛ untumi nkasɛ nra anana no na menuani o obɛkasɛ na me yiri nie first no na me nyonko nie nanso wuntumi nkasɛ na me nuanie enti abusuasɛm ba yɛnimu a ya yɛ won toboaseɛ yɛ wa adagye de ma abusuasɛm owura Isaac Jesse ya yɛ so wɔyɛ gidi sɔfo ɛwɔ srɛ so yi jataba ene na bonkomo ɛde asɛm ɛda ne bonkomo no ɔka yɛ de kyerɛ wo bɛka kyerɛ me ne matiefo na afei yɛnwuram ɛnɛ ababaawa a ɔwɔ asawasi dwom udi de ɔbaaya ɛnɛ Esmond ɛde onkra ne brɛ me wate wotɔn kwadu abaya na bɛkyɛ me kwadu ɔbaaya Nyankopɔn nhyira wate ohu na no wɔse ei woyɛ adwuma wo Otec de agye wokɔ afama na Krobea ma me wate ɔba pa Nyankopɔn nhyira kwadudie de ɛyɛ bɛma wota di kwadu kura na ɛboa wo paa de wate aseɛ de wate aseɛ jataba ɔho te sɛ anabɔkɔ ɔsɔfo Isaac Jesse wafrɛ ne mene na di nkɔmɔ several times ɛdeɛ nkɔmɔ na ani di na deɛ no ɔka kyerɛ wo yo edase yenchia tifo na ya ma makwa abamra Asem Beba Dabi so nokre asem ne ba ye no almost by 3 weeks ni call 1 month na omode be dan ye no e di kan fresh ofo Isaac kwaku Isaac e di omode ma ye no nti
yɛde to n'anim ano so ɛdan na ɛyɛ ne deɛ wɔ no ni dan na mmom ɛyɛ bɔgadeɛ nti yɛmfrɛ set sɛ ɔmo amfa namba koraa ama yɛn a obɛtumi aboa yɛn na ɔde ne namba ama yɛn na yɛafrɛ set nti meka kyerɛ ne sɛ daabi hwan na gyina mu wɔ Ghana ha de ma no na ɔso ɛyɛ wɔ no a but it is any set akasa nsa the set man kwan a ɔbɛkasa na so okay ti ɔno ɔde set number ma yɛn ana me frɛ set ɔno koraa de sɛ bi sorry to say that na adwene ni fie set no sɛ me ka saa kyerɛ no yɛ frɛ no na ɛbɔ me di kan koraa test ne message introduce me ho kyerɛ no na me bisa sɛ me pɛ sɛ me ne di nkɔmmɔ na kwan da hɔ ana na ɔso kwan da hɔ me frɛ no ne me frɛ na mbɔ ne din wɔ sɛ aboa bɛɛ ne gyataba nti mambo me din a me ni din yɛwɔ me ama me din na mabɛsi me ne na kasa nti ɛmoa deɛ ɔntumi ne ɔmu ni nkɔ na so okay me da ase ɛna ɔno a ɛnde call no nti me sa frɛ ne back na ɔsɛ deɛ ɔkan na mante ana me nim nyansa sɛ me frɛ no no ɔkan deɛ asɛm na ɔka kyerɛ me no mante na so me tee na me pɛ sɛ me ne ne kasa fa na busua asɛm ho sa kwanya wɔ mu a na ɔsɛ ɔntumi ne mmoa nkasa wo yo mate to no ende no ana me frɛ kwaku Isaac ni bim didi sofo no na mbusa ne sɛ ɔyɛ sofo na so ɔyɛ sofo ana maami kura yɛ na asɔre ba enti ɛdeɛ na asie because ɔka kyerɛ me sɛ boga dem so ɛne boga akasa na ɔsɛ ɔne mo ankasa emu mo ne nipa ɛne di nkɔmɔ nti ɔno no ɔyɛ nipa no ne tumi ka saa kyerɛ o nipa set de ka sei kyerɛ o yo nipa set yo nti nipa set sɛ ɔntumi ne nipa mo ankasa nti sɛ ɔne nipa ɛdi nkɔmɔ na ne nua no wɔwɔ he na ɔso wɔ UK na ɔpa me kyɛw ɛne ɔne me bɛkasa am so okay papa na odi yatem na ano no deɛ na yɛ nani awai bonkum na firi hɔ ya pai no ma me nka no kura bi wa fidie yi so emfa nkyerɛw me se so obi nyɛ wobɔne a emi natem set wadi yatem obi di yatem na ano nani apai wadi yatem toaso odi toaso enti me ne ai kwaku Isaac kasa no ana ɔkyerɛ me sɛ ɔde ani nua no sɛbi ebi a pressure na yire de nam niema mu ɛwɔ aburukyiri ɛna na o yire de nam niema mu ɛkyerɛ sɛ wadwe ne fie kyerɛ sɛ wabɔdam toaso enti ɔbɛsrɛ na wapa yɛ kyerɛ am so ɔhaw ne asɛm na aba na yɛ bisa ɔno na ma yɛ kwan ne ne kɔkasa yɛ bat ɔno no betimi ne ya kyiri akasa de yɛ kwan da hɔ ɛna ɔsɛ maame yɛ ne nua na de ɛteɛ ne sɛ ɛdan no watɔn de ama na wama ne nkrataa wɔ ho a wasan ti bi gya no ma ne kasa ne nyina wie na musan sɛ afɛ deɛ woni maame wo betumi a kyerɛ asɛm wei a kyerɛ na ɔsɛ yi obi dia no na hwan ne san yɛ ɛna ɔso ma ne kunu yi san bi ɔbaa yi san bi deɛ ɔmo de sika no kɔma no no koraa wɔ hɔ no mo na ɔmo tɔn hɔ ne de ma wɔ mo agyi sika no na ɔmo so bɛbɛyɛ sɛ so adwuma na owie yɛ a ɔbɛtena hɔ owie yɛ no na ɔde ma obi nipa ne nyɛ ne mpena nyɛ ne yere nyɛ ne hwe no na emom ɔmo de han ne sɛ ɔmo bɛtena ɔmo ma na somdwie ɔmo sɔre a ɔmo ne de ntɔkwa enti ɔmo ade a ɔmo atɔn so de ɔmo wɔ ho krata de ɔmo ntumi mfa mo a wɔn mu nua enti sɛ yɛafrɛ ɔmo na sɛ ɔmo aka ne sɛ de a ɔmo wɔ abusua ɔmo free afigya ase side nti wɔde kɔ akɔto ɔmo abusua panyin anim na ɔmo afrɛ ɔmo nua baa yi na ɔmo ne kunu no atena ase na ɔmo akasa na sɛ ɔmo hu kwan yɛ bɛfa so a ɔmo bɛyɛ de asomdwie bɛba na nipa a wɔtɔ yɛ ne deɛ yɛ ne nua no ka sɛ ɔde akyɛ wɔ yi a bɔga no a ɔwɔ aburukyire no set no na obi a ɔka nsɛmfo sɛ deɛ bɛdɛ ne fie nyansa koraa ba ne tirim obi a ɔka service ansɛmfo wei fie nyansa wɔ ne tirim anka ɔbɛka service ankwase asɛm wei well enti ne nua no na ɛbɛti aka sɛ me ni akyire biem ɛde bɛkɔ na bɛrima yi ɛna ɛkɔ sɛ problem wɔ fie hɔ wɔtumi twe sekan na wɔde ahwitwa wɔn mu nneɛma mu so ɔka sɛ ɔka nsɛm a ɔne ne nua baa yi di na wɔn wɔ fie hɔ a ɛkɔ baabi a wɔn di fɔ nti wɔnim deɛ nti a wɔn aba ha nom nti mema wɔn mo was Thursday nti mema ne nkosi Monday deɛ ebesi biara no ɔbɛbɔ mama ne sɛ wɔn bɛba ha sɛ wɔn kɔka yɛ deɛ esi no ɔbɛbɔ mama ne na mɛ sɛ okay
ya busua asem di yempese ya de be ko afidie so enti omo hwɛ kwan ya mbefa so a asomdue ne beba ne no Monday no na de ye hwehwɛ no yen saka ana omo se okay wate Monday ne so ye no manya ne call ba me friend no wanfa efri sanei no befa call efri me Otec ha de aminim you know different numbers Isaac Jesse no Didi sofo no Kwaku Isaac sanei no befa me call aminim different numbers na me dia friend no bi enu ho a wansa nti ehu ne se eye ni da ho na opese wode maami efa so nti me your voice ma de abo idea se eye mo ka kire ne se o ye ma nipa no me ye ma nipa no abo na ka se okay abo ka sa free Otec ye mo asem ne pese ye chire mu kire na efa wono an omo ye nipa na busua asem ho nti ontie ye na me hu eye ni nua eye gidi sofu yi essay or na de dan ne ma on the to dan efi na almost say omutua say ubusa Isaac ne say omutua say na ma 5,000 enti 5,000 no omo kwa akotua no na eyampa say dan si so ya ye di nua gu so first ne dia okoy was foundation kura na omo ntubi dia ma ye ko fra Isaac no e ko fra ayi set no say dan kura nsi so samami ka say dan si so ana oboa. And it's the second time you said to cast away the friend on. And no better him say ampano o si edulent or modi nu yaguso. Enti or the 50 million ni tia so ko ben asase no ebo ana say dan na na esisu no di tia e. Was say o mo ka say on mo ton asase ne dan ni nyina. Na 50 million ya the to single room a ye di nu yaguso plus asase. Busane ma na. Okay. Bibi wa ho apesa o de ka ho biemu ana so wawie. And after ne message na ye de man no efa abusua ye hu no ana sofo no me say that time na time ni ndru Monday no ana sofo no be frame me say opaye chew baby asem no ekọ no edin nti osre sa o me say o mo pedan ne de a ana me bi say no mo wa asase ne nkrata because of asase no enyo asem na ye kan se dan no wa ye de ama 3 consecutive times there adenti na one ne entrance na mo yen hyehyeye sa ono be balance o na wo be balance no na nipa no emfa ne dan no say omo de ama 3 times no almost 70 million enye sa na ode maaye enu 70 million no ode ma say na omo de maaye na lady ni sika na omo je e kan omo yi no ho ye enti omo tenase no omo gidi sofo enkonta ne nyina wia omo be hu ni say omo nua bai asa adan no omo dan de amano because ekwa busuya kro na emu onim sa omo dan de amani nua ana say omo de ebi toa so e de akonti omo frɛ no matena say meeting na ode ne car wo boy no e de aba na omo de omo sika ma omo na omo so say omo so balance omo nua ya omo balance wo no nua no enti wosre ye be ya ekwa ya de asomdue be ba bia na nyem na me ka say omo mra ono no wo ha omra na ye ne oni ni nua internase na onfa nkrata na wo se wasan no a wo ewo ho no onfa mra because abusua yi de maami ni kunu de omo krata ye dan no asase ne krata na abaha na ye nhwe se on na de ma wo mo apa maami ni signature wo so ana papa yi signature wo so ana se onu mom na akopi obi ama na san ene se onfa ye ko obi sisa bi that's it hey abusia enkiase abusia etese kwaye sa kwaye se wuwura mu a nkemu dua yentwa o nanso afei de eba ne sei ni abusia etese kwaye se wuwura kwaye ni mu a edua bia sidiesie nanso abusia kwaye emu dua no yentwa na feidie eba ni senie maame kro yemade ni o maame kro ne yemade enie na nka konfante na afri mfante mamu aba bebobra eno abefa mu nua ba sabe monso mo ya asantefo eno abepe ejapade bia ye wa asante mamu na nka ye kan indirectly enka se ejapade wi ho ade a kaye mamu nua ba de a na se konfante ho aba be kire no na wakwa akodi ahohiahiem na saa ka wo ya ba beto konfante so
na wo 50 million na wo betua ye de ma nipa no saa krachi na odi nka si ye ne kura wodwene nyamedwene 50 million wodwene nyamedwene we sit down wo so ama na duru lentre a wodi nua guso enso wodi 50 million no na wa wo ye fie nipa wa wo nua ba mo nua ba na mo ye ni se ye kwaka wo so ne mo ankasa wodi o ye nipa mo ka se mo koduru aburukyire ho mo a sabe mbetumi atena ho na matoto ayampe a akeka nsamfu bi a mo pede abaga na ha woni wo yira nya asam wo UK wunya hunu hwe sa woni wo yira na anya asam na precha bi afa wo a obi frɛ wa ye ni nipa ne kasa yie wunya hunu hwe na no obi di matem obi abone ni duo sa wonso watumi anya akokoduro na wadi me ne matiefo nso atemo a eye wa wo sempa maame ya de krata ba ma wo san bra wanim wo san krata papa men san krata o me nim san wo se we kra no mitimu na me de eye me nua no a makiri manum a me fa ne se na turu no de ni kodwa de ni babe dwale no nti majabi bi ayedai ama no nti me madwene nkame sanyi obaye ode ne betena mu a wo mu di mani ya ne di nti a wo mu di mani ni se da ko me wo ho no oba na se wa mani awie nte se awie ketekete wa mani a wa hye coat sofo eni wase aba wa na ne maame aba na me be ma no akwa aba ena me se eti enu nkame hu a ka no wo fa me ne wo fa si ka ma me peye ne ya na mita hu no bi wo ha 8 ni ma hu se wa ma ne wa ha sokoban he no atoto apa so bi wo so a no me nsa ma kofa me ba no a me de ne ba no na mahia no wodi binim enti ta ko na ne yiri hu me ye ene wo frɛ ga ne no madi na tem enti mi wo ho na ma me bi aba me nche no wo se sister wo ma na me se ade wo se bara ene wodi mi ko wura de mo me kura dan no na me nwura mu da ene wo se krokra ba wa ma me na me de na me pentem na me se yo na me se ma me na adai mesra wa ja bibi afache ni ye me pie no na menwa ya machiri manum edi machi na mse no ba ye no wose oba mi hu no a ka me wale no a menya wale no na mse metia mu eno na ge na fa metan wo biem eno ne wotan no wo die wo no ba bia no waye wo no no wo pe no ebiem na ala ne wa no na ko ware ma se wa maame sanga ne ga sa wo wale no udi ma se mbe ku wo na mbe mekani se na mbe pie enti firi wo no na feli ababa wa no su se papers no wa kwabo no wa sensan no a wa ye san plan quarter plot ye san plan no we cry quarter plot anim keto ano akoye ho san plan wo na akosan ebi ma no da hwan wo wa san ebi ama no ebi ni mu san po wo se metim enti se se awura ne ho tan no ode abeta wa ye san se ya na metata no eni wo humia odoji na du ba bi so na ne wo fa ase ni hunu no abo mama ni won se nkola asem de enti so fa wa asem ye de efiri ho enti akira ga ni jumi ne ho na me koye na me se hwe ba ma no wo de wo hwe de ma no woni se ni nwia ba pani ne me nyina me ni pani o kan sa kire no o kan de wan ka hwe enti se wo do ya na se wo ta me enye dwuma eye me san ba so bio na asasu hebalfo omo na di kubi herbal powder no omo de aba na kubi no na me ka kire wo se wunya bi na wunya kube nsu a se bi gum kanum nanom se yekoko na wudi a se bi gum kanum nanom eyensuo de se bi gum kanum nanom edro ni dinde kubi herbal powder eye mendro ebema mutie mie ema momo kanu emema mutie mie ma mo ntena ho ma mo ho aye ye mrenti ma wade engugu ma mo mpna ebumfu emusa se de obetumi aye ani abaye nka wadi usika fine afa kogina mema nyina na mu a hweto a wakototo apapa so hwejo agu ha wa mage ikura abuafu men ko fifa enuonu china fo no bia fa gugugu be ma ho me se pe kubi herbal powder eye natural kubi herbal powder ensuo de
koko na wudi o se yekubensi o mesi sabi gumo kanum na ngom eduro ne ye pa hwa na etie me na awie yi a ne ho aye mmere ana wadwojo minua ba ma ema wabamu mbu odi oyo oba abra Otec FM ha be hwehwe Asem Beba Dabi fo na be pesa aduro yi bi be peku bi na afi fa koma ukunu oye be man so a bra Otec FM ha odi be hwehwe Asem Beba Dabi fo bra office ho na pe bi ko eto na fa koye wadwuma wate o ka ni mu no pe bi sim wate okọ posa heba ye no wo murom opposite K Methodist Church main gate no a posa heba kubi heba pada ni bi wo ho se wo ko Misty heba ene Blessed Requa ni nyina wo murom wo benya bi sa anso na wo ko Ofata drug store eno wo atwemabu akwa Kofodua station ho ba bia Davi oton na duane no ho wo benya bi afiri ho ena wo ko Ofata krona ne heba ne drug store ye no nso wo mfensi adankwa ame ye be Roman Catholic Church no a ho nso kubi heba powder yi wo benya bi ba bia wo bia se wo hia kubi heba powder bia Fred Doctor Asasu papa no wa sofo na wo hu se ememe bre sa bre no e ma wade ansu gu wate ase ye nigye kakra bi ebenyan na asa ba be ye mre na atete ho pekubi heba powder na sa duru wi eye papa sofo number ni eje na frɛ no eye 0244 166602 0244 16 6602 and 0243 505775 mene wo kasa ye kasa yi se yade bia no hye wo de anante enko bi te se sikire yade bi te se namu yade bi te se kokoram cancer bi te se prostate no ayekese ana kokoram abam wanya kidney ehaw ana wo pa wo woni sofo asamwa a woda sasu heba center no wo mo na dikubi heba pa da yaba woni kasa o problem ne be kwa mwanya wate 0244 166602 fre na one sofo enkasa se ye ya me ne wo kasa yi enuanom ne adofo yenko Dawood Herbal Center ewie Shadraka Bitru Shark akwaba Dr. Dawood Banunie adofo onum ni modwuma Nyankopon hyiramo mo wadro Dawood Herbal Hospital and the yankomu free way but I say akra nyame hyira na nyame hyira tiefo ne ahwefo nyina Dawood Herbal Hospital yegusu bo adwumaden te se de na ka Dawood ointment ne ho asem no abusuafo ye kasa CCA se bibia hono wonan adna se wo ba bia wo ya na Dawood ointment ne topaye no ya ye ka ho asem ya na chese enye de I just said the wako tobi sure yeah can you say last week ye ko program of one or sister station back so na ye tena say ye kan Dawood ointment ne capsules ho asema na o studio line e blinkesa host ne say doctor and now by one can say emfa course and so course na e ba no ano odin wow na uti adansi a ye dia oh ye besere Otec FM obi a woti esabre say onto edro ni bia o de ko pharmacy bi e ben wo herbal shop baby e ton bibidro over the counter a your friend drug store o kwa no abodin say ope Dawood ointment and then a topaye and to ointment ni nya topaye na men ko topaye no nso nya ointment no na papa bi dia dance bi na ye me wanwa pa way back 1997 or say no ya great extension officer na mo koye display bi wo kokofu bi mu na mo display machine and nan kuwura amna bi mu ma se bi ne topem ho na machine so bo na chi o na no say e free sabre no wakọ pension enso ni sisi na ye ne ya wato nura en obi di Dawood ointment ya ye ken enen the topa ye ho dance ye kire no papa na num ton e was sister station na ye koye program last week o say edro no to e topa ye no onum 3 pe onum to aso 3 times en o the ointment ni twitwi ye na num ton o say doctor since 97 97 oh
Dawood ointment ne topa ye na ma de we a na ne sisi no akra esi o se me kasa sisi a doctor esi a metime koto sore wow first ne de ne ntesa edru ne ye papa ye kasa obi wa ne sisi ona ma sabi no achia ni pedua ne bi difa na bi di the other side o ko bedwem kra na ofere ya de ya memfere sabi enye wo pese woni pedua be yesa enti koto Dawood ointment wo de ointment no fetwitwi baby e wo ya se yesisie na fa bi sra wo sisi na no pani anwumre wonum tua mpo di a wo koda wo de ba baby sia wo unya sawa bi a wo nya sawa bi a wo de wa wo ti bi na de ahye ho na wo de yada ebe board de nkakra krasa na wo to ho a obeda as ye the ice block bi na atwetwe no na wanom topa enom yensa nopa nom yensa nwumre na ne sisie no bibi nsikwa obi wa adwuma a wo ye na ama ne sisiare adwuma wo ye otena seche ye o tailor for na fashion designers bi bra omo Freddy Sadansi good o say Dr. First metena machine na chi say ya obeka say ya soja bi wo misisi echi misisi no emu no that kasa no Dr. say yebubum ene ya enso okoto Dawood ointment ne topaye no oto edru no enyusu ye no otena machine echi a guy bi wadweso e teleni na o say doctor da bia sa me bo 90 bia na makayo wow Dawood ointment obi e fitani okoto epejade ni sisi ji ni twi no ano no onkoto Dawood ointment ye wo teacher ni a ofredi adanse ye say owo kono ngo heya ni sisi ne ya ne ya ma ogina blackboard animu twere se ya akra wontimi nyina ho nche so man ne nkwada class work a just o man colleague teacher ni ma akema no enso ne Dawood ointment ne topa ye no amotimi tena se make exams se exam bi on be bi obetena se amake obegina ho se wana na wo twere a wo de betwere obi sisi mu hyehye no se maku ne de wo ne se pane ko to Dawood ointment ne topaye Dawood ointment ene ne topaye Ghana ba bie ton no bia akra bi wo ba bi Otec FM drubia mo amutie wo go so o sehwi we so asanwen so bibia ni ebi ana wo wanchi kentampo o tie ye wo kwawu ni mpotem ba bia wo de ko pharmacy bi e ben e ba shop over the counter also pay Dawood ointment ne topaye akra doctor number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra Dr. Dawood no obekasa se hospital ho na opese oba obeboa topaye ne ointment na dwuma ba konzo ne se obi o sasabro amampeni mfono na namu age mate no be shi obi wontime nanti o nyasam kitwa o bi bro okura pomanso utimu so otu ne nan no ba ko a eden da bia anka me ka kire mpanimfo te se me sebe weda ni mu yedwunu se ya wodi ewunku bi a use no nka jai use Dawood ointment me no nam desra good eno anam desra yes e maskin no so ye fe Dawood ointment nam desra I tell you ebe wredo mpenum na ye adwuma my be an offer taxi nana to the extent say taxi o enye bus enwa no just a driver ni ebe peja ne nine ba akusim no aye ne nkakra the other one asim ase ne kotodwe papa ne kasa o say de bia o ko ba bia just offer dropping no obi tena ben no so onya Dawood ointment no de twitwi anopa ne anwumre no nom topae no te say de ka no wo de didi no miensa anopa miensa anwumre akra wo kotodwe na emu ya wo ya dru ba bia na ho no edu ba bia wo nan no kra na ebutu so no obi de o kwa o say aya na eje ne kokro na emu ya ne ya I said it's akra na ye free so on fa Dawood ointment sra so nom topae no akra tokete so obeda kama sure an tutuo sasabro ama aya ne ya papa no mu woni akọ pension obi edi me se okọ north northern region ona obehu akokra wadi 80 years 90 years ochi sakre kwa afuom kodoba
Osan wo yere nom. Eho ne hia no. What you say? Obisa baba mfie baba ka ne mfie kire wa wonyi ni. Aje so obi owo ho no beka se papa we nyine wanyini. Nana. Omo ho odini o. What you say? Enti se ya papa no a etie yen. Wako pension wa ye mmere wuntimi nante. Ya de na aba. Sasabro. Sisi yare. Ahututuo. Anase yade ben what the for intimate nesre baby ye wo ya okay to pa no miensa no pa miensa nwumre wa be free dia dance powerful number ni be 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ye me dey twa to obi anensa ne na yetitiri namness I said doctor dey we tire me oh ene di stroke ba yo na o say yes o wanya stroke o okoda enu akro okwa adwuma oh hwe o fili bibi but wan hwe entu ho anamo anya ho adupa sure capsules na adwuma pa yi ntinim wow obi ane ntini mu asi moja bi na adam anade bi na asi ntini mu ekwan enti moja ne ntimi nko eba sa obunsa wonsa no edu ba bi ana yetitiri na edududu yes omaso ema onai o se doctor meti afom a ese meti afufuo bi mu me na se edududu na me nan no meto asintini twetweme akra oni kona ye papa nom ne ye maame nom ana brantie bi a wo feel sa no koto da wood ointment ya ye ka ho asem yi okay fasre baby a wote sa ya wo na na titiriti no na nom to pae no me ensa no pa me ensa nwumre ya line se you never ka say ya line enoa no we dia makai oh akrakai ya line no enoa akra sa titiriti ni nyina be jai ebekọ Dawood Eba Hospital so yade bia agie ni yare ni yenhwe na dance ya don so de so yeah akra isi awfro ka akra oh ka mo bon say wasi obi doctor nyame hyemo ayana energy enika hospital no wadwe so krapa abrosan akane na Metro FM yemu adwuma no ho na hospital no Dr. Dawood number ni ebra na ebre 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 Dawood Heba Hospital. Yes, Yama Yarsa. Ya ka yesi ya sehi doctor. That's Ramete. Enti fa sehi kasa no. Eni tete no be aduasa. Fa money tofa. Fa bone tofa ka kire. Ye nuanom sehifu e wa santima mu nyina se. Ekina Dr. Dawood utna se. Ewe adwoso krapa. De wo yare no. E ma ne mfa nko sehi. Wo de wa santima mu nko ade. Bra adwoso krapa. Ka kire wo. Me da se nana. Ye chia ile ma sehifu e biala buti e biala. Dawood Eba Hospital chebo mo se ye wa sanwen so yi. Dr. Dawood we adwoso krapa. Awini biala bo ha biala isini hospitals ahodo ohun do wa. Doctor ye dwuma hema nyame adoma. To anamo na bra. Eba Dr. Dawood si we se mo se wa sanwen so bo sa onyine ma danzie fitemi. Eni mo nyam no wabuso on koto. Eti bra na beli wa yaresa. Piafo. Me da ase ale. Seja taba anti hwi oti ase. Nyame akwa mi eshira ale. Amen nana. Yeah, Drew. Arafoni adeshe sehi doctor papa no wa bin papa ni nimte. Ononna ene Shadrach ifina suye ya wa ba besom no. Di aka ya wanamoni ya obetuo na oni no behia se be ya obeboa wo. Abapa mo the biggest online shopper yewo ewo Ghana ha. Onia ku Play Store ana App Store na ko download yen app no abapa mo. Na wuram ade biare hia na opese oto no oda na tuaka na yemfa wa ade mrew. Uni phone ade be download yen app na wa frɛ yen wo 059 338 6133 and 059 339 1848
nneɛma a yɛde nnua na ayɛ ntaadeɛ nneɛma a yɛuse wɔ yɛn kitchen abapa portable washing machine ne nyinaa bi ɛwɔ ha ɛne yɛnto kɛsɛ na biribiara bɛyɛ kama ɛnɛ ahomka heat patch no ɛno nso aba sesɛ yɛyɛ a yɛkasa yi yaw ɛna wo nipadua no nam mu ɛba saa ɛne tablet bi painkillers yahodoɔ bi ɛna wawe wanhwɛ yɛ bɛkum obi tumi no nsuo na yɛde nneɛma miamia no bɛmiamia na nso nkosi aga ate aseɛ obi bu ne nsa yawo a wɔteɛ wɔ na yase ɛnya asɛm ketewa menue sɛ yɛ yawo nko a na nipadua no nam mu deɛ apɛ ahomka heat patch ne bi na wonya bi a baabi a wode ɛyɛ wo ya paa no te ayɛ sɛ plaster no fa tare hɔ na wode tare hɔ a sima kakra bi akyi wobɛhu sɛ ɛbɔ nkakrakra afei yaw no foin na ne nyinaa kɔ sɛ 2025 and beyond yɛmpɛ pain biaa bio ntimi ne wɔka sɛ pebi gu nkyɛn wate ahomka heat patch yi oba Janai pharmacy wɔ Patase Afadio pharmacy wɔ Bantama Costa pharmacy wɔ Dumpampa so Fred Mens Lanza pharmacy ni nyina wɔ Keu ɛgye so Endom pharmacy PFA pharmacy wɔ Tafo ɛna sɛ wa heba wa Asante Mampɔn wokɔ abenya bi yɛ number ne yɛ 0248 509003 ɛna 0536 645334 Oba de chabe akra yanchi ya TF4 afei sofo no mo se fe ni say hwan ya de kwaku azik no ani ni din ya na kwaku jesi azik no aha azik kwaku jesi ya wa ya sofo fa hen esreso gidi divine junction mo ehona omo kwasole atiefo mo amutie ye monye nkratwe na monfa manu ma ye se asem na ba beduru yanim ha ebia na nipa na wona na ekasa no na wonyinni se Otec FM a se de ye bayi kan se edin adodo na ade nim no ye jata ba wo se wontimi ni jata nkasa no ebia no onim se obi na edin rough se ya kana fidie yi so ama ani na bie nti Nyankopɔn boa ebenada enefie de ekohome adwoa danso onfanye na ye benada anopa no nkono ye hia no wo efie ha ensem no hwehwe yaso omra na wo makirem na ye nhunu sene etie na sete saa ye hunu ni ebeka empo se bosia ena Asem Beba Dabi ye bekwa akopɛ ene edi betue ne sika ama no ama awura yi enya na asomdue no enya na saase a on de omra o kirem wie a ena ye behunu nia ye beye enti odi otie ye nka nkyere no so obi tie nso a onka ne amaka yi se ya enkyere no se ye hia no nyambo a ebenada no pa no nkono pepepepepe ye hia no ofia ha na omra na o mekirikirem na ebia me de maami kan menyini fi se o kan ba bia na meyemu ahyeme se da bi maami ya dai o ye manfrani ana o kan na meyemu ahyeme se maami be se ntro na wotwa to sofo so efirize sofo enye sei ni se bi wo ho a menyini ono ba ene ebehunu mpanisi so woyuosi na wansa ni si a ene ebehunu de wowe abrewa enkuruma na awure maami wonya na asomdue be ma no kra de se de ye yi na firim oni obesu dwa wa be hankwem wo de akọdo gro megdamase ono kra watene ho ase dada se ono wonka se wo preja pade ndi akọ na emom maami ni di ho ti hia no omra no beyi na no akra minwuram enti yemfa nso ya de nyame boa na benada no obaduru a se wa manso wa ne ato ebo ase ne tuno asre ene abasa ne ye hunu nipa bi gina bia ene se ne a wo musitie meda se na busu adua na ye ntwa no ne ya kire mu se papa bi de watwa si ye ntwa be firim okay na wiai grow fine herbal tonic eno nso ye aduru nwanwa digital herbal for the diaba ne duru anadwo na wuntumi nna oda sore a na onipadua mu nyina ye wo ya wanumu ato ye aduane wuntumi ntibi ni mesrew kope grow fine herbal tonic se wo won sabuo mu problem pa se won sabuo de be